unya mhwe na saa no no mede na maye adwuma mede manya hode da ye adwuma na mda hwe no ayalisa enti na bebre mama ne amba fa me kɔ ɔsɛ ɛkɔ so de me mfa wo nkɔ nti sɛ wo fi sɛ wontimi a ɛkwan na da hɔ no wakɔ ana me sɛ me so me de me nkɔ because me ba na me yale nti me mfa yale nkɔ mama busua nti ɛne sam yale na fa me kɔ ɔno so sɛ da oni bibia ye ɔno kɔ oni ska no da sam me yale no de me akɔ to no ni baabi a ɔde me kɔ ɛne ɔde ne to me so sɛ sa so santi da de no ba fi na me kaka sa asam no ɛna me so no mu sɛ ɔmfa me nkɔ because wo ba fa watale no wakɔ bibi ya me nkɔ na mo fia nti fa me kɔ ɔsɛ me mfa ho nkɔ ti me so no mu no ɔsɛ me ndaa ne mu ɛna me sɛ me ndaa mu gye sɛ wo de me kɔ ansa na me daa wo ɔsɛ sɛ wo nyaa me mu a me bo wa so ma me bibi ayɔ na me sɛ na me nyaa wo no so me sɛ wo no tim kɔ me chi so wo chi me sa na ya me ya ɛna me ka no ti me ka na mama no de si masum na me tutu na me da yempa no so nti me butu so sei no wa ye ne sei no de si ma chi nkase no so na ho so ye me ya na madane me yem Akoma FM 87.9 Kumasi me ne wa ta me o mia wo mene si me cheche so wo kumi no ana me ba keto ne ne me sister Penny no free me ne ba ba ma no mo te no from dem no ba na fi bu chai nti me so na me ase me mani so bre me so na me ka cha nkran ba ko se so ko si me ho na me ho horo me ho me wura ba fru ma me ho hwi biem me ne te na asam ne si ko da me ne te na ya wada u collapse me ho hwi biem me ho kwan pa on fa so de me ko mo de ko to hospital se ne ho am na mo de me ko yu me ne te na nkran ne ka se papa na na afia ko fa fra nkofo no me so no mo de me to kam me ho hwi bibo obo wo wie ye no wo ko akodware na collapse ho ayi bathroom ho wo kuada wani ti na wo ya wada na de ache I see nti na me ko no ade ache na me ko no ya me ya ti doctor fo no ye ya se nka me ka ne kura ewum no ma sa me yale me ka kire me sister ba ko se ya wale asem nti mi nti enyine ma na ya nche no nti ye be fia na ya hwe asem na aka mama sister no ko no fu didi ma tam me se enya hwe obedidi ma doctor for no treat me ama me ho torment yi me san ne me ba afi ukuada na Akoma FM 87.9 Kumasi wo fa premu na aka ho so omomra na mo pa ba ma na ache o se ma pa me ma enti na we na asi to mo pa ba ma na ache no ntwe bibia so omo baaye mba fra ba ma eti na ase omo kan asam no o so bibia ni ho na mo fa na ka che se ne fra nkra na omomra na asam fa na asam ko so me fra nkra na bia no wo fa no mo fro ka mo ko mbedo omo ko ya 3 days mama me de me se me kuro no ni na na me no fo ne ya me ya o no fo ne ya me ya o yusu ba ko nwaja ba ko de ya me ya no o yusu ba ko sabi o se Akoma FM 87.9 Kumasi o ba me nchen ya no ma wa no no fo a ontimi openufo papa no fo nti we ni ya me ya ni na no no yusu ba onum ba ko no wo jai de ye wo ya na enum ba ko no obeba wo nche ya openufo pa etu onum ba ko no nti ma me de minim sa ya wale aso ya ka wi wonu ma abedi a hye ma wi asem obeka cha me se na wo kora no wo se metu agya ma wonte ho ase no na wo kora edi enti na obeka se metu agya ai edi na wo pe na me se me ni ahode me yale enti se Akoma FM 87.9 Kumasi samia na fam ko ma busua because awale de eye nhye ye de odo na ye de wale but se won ya wo ye no enya nkura Sunday no pray, and then my day out my intent. Akoma FM 87.9 Kumasi Akoma ejo, ni ebe me de tumpo. Akoma ejo ampa eno na ebema odo no etumi etumpon aha eya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumade braso se ene awia yi mako menema badwafo yetena se na yede ebremo ba bia wo bia no yebesre wo se obeka ye ho ebra yaje adwa no yaba ne yaba ene eye dwada ene jo
Na weekend no Akoma FM 87.9 awala Eziniye Infante ene ekọ ne Infanta amemediniye Eziniye na bibi aye fan na bibi ahyehyeye because so for mama and I also ala bazan na fere and I also ala bazan na fere kan etel Infante for the journey etel oh okay me feel the weekend ya odi fufu it's fufu ye de nyamia sensenti na mo ho aye fei yesiesie mo kama nana yare oba ho mana kwa ba nana yare ho mana kwa ba kama imagine super ho ye imagine super you know sa 3 days o twede mo ya Unya bia na kanse mu hunu fasi ya bagwe dada wona yo ya na wona yo bagwe kai bagwe kai bagwe zo mu abo ya fo mo bo o ma bo ya fo mo bo o bra de bagwe ana jonku bagwe de na ai Akoma FM 87.9 Kumasi. Fanse mu hunu ko bagwe ho ba ya fo mo bo fanse mu hunu ko mana me wa bi some weekend ko say wo de mi bisa yakai no anafie ko busani se mo be kana we wa anafie ono wa anafie busani be oda busan so da he bude busan so da he wa anafie ma bude o se bibi aye kama ya fa ne sa wa anafie be da aye kama za wo ne ya wasisa agu na nimu ya bibi aye kama wa anafie wa no bi no aba 87.9 Kumasi. ene obesi wa gege na watwe ono a ne nim ya asi ne william ono a ne nim na me bonkum no cross na saa no na chese bibia akoyie ma o cross wonya wie cross empo no enu aye sron saa no say my maintaining cross ye na yes we enu aye sron kwakwem se no ano no because say why ya ku me yanchi a wahwe ne suye kama dia ma ye wa miamia ne nan kama ama bibia to ama na ho ato no ma anya wa ko be da fie na bo so say esiesie ni padua pa me ka kira wo yi wo pesa me ka dia me kan ya esiesie ni padua Akoma FM 87.9 Kumasi. no me ntimi mfa nko a enti me bompa ye say bompa ye ma me say this week metumi odafo bompa ye wa utie me bompa ye enti na no no sore ko Kwem. bless Mesia mon sorry monko ya bana ni aba oya lo monko Akoma FM 87.9 Kumasi. obeba na we de ni si ho uso mu ana efratro asie nyina atu adu ti sabre de wati abedwafo nyina da enka oba ya nya medream ni se nche ono so ebeba bedru nti ka ye ho ebra ye de akoma mu nsam dwumade no ebre wo no na onso wodo messages eba ye beken kan ni nyina ede ama kama obi ho a asem ya ye beken na ebia ono so onimu ba bia ye nua ban no wote otempotebo ho eno nti onimu kakra wonim kwane abusua ne de ne fa so ne yade me pa cha obetumi asend message ma Akoma FM 87.9 Kumasi. na onso ye betumi aba ho na fe ya beji enchemu bia wonim ede fa ho nti sabre de ka ye wo nembom channel so se obehye wo Facebook ede ama me ewa Akoma 87.9 FM follow ye Facebook ho na ebomode aso be like page na ma ye jaw comment na ewo ho na fe wa share ma ye YouTube no Akoma 879 subscribe ne me notification bell no so breso you get notified no share ma obi aso to me enya bi ahwe na to me aboa ye yie pa na sabre de me di ya meje so ene Maa Akos program no Akoma mu nsem wa Akoma 87.9 FM ebo donko pepepa 87.9 Kumasi. Ede amamo menko na me nua ba fefefe bia mensa ka ne fidua imu nkodi nkomo papa mama ma o akwaba no na apomoto san chonyame adom okay udin
Pacho me di Abena Julie. Abena Julie. Okay, Juliana Jekum. No na amanfo be hu me ba ye frame me efie no mo frame Abena e bia me school for na obi no mo hwe me Ajekum Juliana. Ajekum Juliana. Julie free hene ne ba. Pacho me frame Manchester Central Fiankoma. Fiankoma Jacobu. Pacho. Okay. Ewie. Pacho ewie de boko. Ensonya boko sa. Pacho Akoma FM 87.9 Kumasi. Me we secondary school. Si me we no cause for as a maid. Ewo Roman sisters wo Fiankoma afi ba ko. Si me free ho no mo no ana me di madam fochi ne ko ashaman. Se me ko bobra. Si ye wo ho no mo na nyame ya adom na me nya baby tena ye. Nya dan ha enti maame a me ko sue no na wo ye chow ba adwuma. Ti na me ye sales girl me ton in sama no. Si me na etina ho saa na me de ko nyinsen na me ko wo ye. Na me ba fi enti me ba fi na me ba ni pejai na me de ne maame enti me ba ye na ba no egu eno de me ko share hairdressing ti me wo hono ma 2020 no eno ka kire me say wanya be ma bi nti opese ode ne ba me aware satan ma me ne wo ka say na me wo Achimota forest ye ko me ne me madam ne sofu nye ko bompae na me ka kire se mba cho me ni fie nti mba cho se me ba na so no ko ni o su hu ti so oba obe frɛ me nti oba ye no frɛ me eno de asem to me na si ma se wo wunim se ma wo ba ko adwuma yi so no abo me na me ye ntimi so nka ma me nya adwuma no na me fa nhwa me ba no so be ma we de wo ye na mba na wo form no mo na emboa no se ne minimu no obetimi abo no ntine de na so waka mate wo na wo ka ntimate endo say na me boa December e be kwa akɔhwe Saturday November ending e be kɔ na wo de me akɔkyia na wo fo ene be man na ye kɔ ya wo mu hu me no omo se omo ne gime ho be ma ne se opɛ ma se ne nso se opɛ nti metina ho me ne no etina ho be 4 days and esan back to Ashaman nti e ba ye no be to say 24th mu ho baby ana me di dwa kakra na me ko so hum say me no mo kodi because ram kakra na me no mo di Christmas kakra nsa masan aba nti me ko ye no me no mo kodi di Christmas na nti somehow January mu na ma se ka hwe me say the way na me ya de ni sana me ti no opese amoye me ho ade nti 9 December January nti 16 February ena omo be ye me ho ade e wo Fiankoma ti ye koye refreshment ni so so hum ti ye ti ho na ye bo ye bra ye koye me ho ade free Fiankoma wie ye no me pa ke me ne ma wo ho nyina de ko so hum ti me ni me kunu ti wa ye bo ye bra ti chobe adwuma na me ni ma me ne ye me kasa ni nyem so me koye no o ka che me ka che ma me se adwuma no me de na me nsa ebetimi akova so na metimi awie no se me wie adwuma na omo wo bi o ho no mo ono na be siesie me ho my phone omo de me kwa Akoma na makoye polish na mapon me ho me ka hwe me ko se de oni ska na adwuma ska wo no na wo de abeye me ho ade no nti no me ntwen kakra ti se bibi ba na se ma wo de me beko na me ka hwe ma me se me ntimi ntina ase na me hwe me kru kwanti no choba adwuma na ye wa shaman no o si wo bebi wa ha ebetimi aye de na mo ma ye nkoye na me ne no ana mase ana epe obi ba ko kan ana e ko start adwuma nti ye adwuma na egusu amu ho na me fa anyinsen nya 4 months no le ko adwuma one time e ba afie na me nsem ye ya ade be 12 mo around me se me kwa kodwun so me ba na chese me blidi ana me frɛ me kunu se onhwɛ se emoja etu me na me ko ho na me be dai nti me be dai no ade akyin ye wan ma me scan course to me ka twem se me ntimi be adwuma ti man ko adwuma nti 3 days time se no mam se me ko check up me ko enum ka chem se bi wom nti no je se ye kle na me se mate ti me ko fie man ko amomo ankle na me ankasa me tina ho no ma be 3 days ana nyinsen no e be se ne ye nti me go mu a me receive me menses me ko adwuma ti me wie ye no ana omo ka chem se adwuma no mo nu adwane na ye nto nti no ama scan abafom ti ye je adwuma no nti ye ofie ikunu ko adwuma me de me ti fie nti me wo hono ma na me san enya adwuma foforo ye school feeding program na me no mo aduane ma wom ti me wo hono ma me ye adwuma ma ye adwuma be 3 weeks no mo one day me ko adwuma ba me buy sometime so a nyinse ni say no ansana menses ni betwa no the next month anka bia me nya me menses ama na me de nyinse another one enti nya me ya adwuma me nyinse ye no be me ko ye adwuma ne be 3 weeks ono so makɔ adwuma ba ti manu aduane me na me won de me wo masem fie ya no aduane ya didi awie na me kunu kɔ adwuma ti me kunu kɔ adwuma no na me kɔ da me ma me na odi awale ne ma me ne ho
me da ho a me hwe TV na mo se ma ya se me ya pa na me frɛ me kun se me srɛ no onto gin ni so ni bi enfam brand because me started hospital ko ti me srɛ no onto bi me da ho a na omba around best 7 to 7:30 no omba ti me da me ma me ho sa me pains no me film ti me sorry free na bed bi si ho me sorry free one man me say moja esan babi na me frɛ ma me say mama hwɛ ɛna okɔbɔ ma ase amane ɛna me say we dey me santena say dey ba kono me ye na ɛsɛ nti mo ma me sika na me fa ko so ma me say me ni bi ma ase susu wo ni bi me kuru susu wo ni bi so time so no na me ma me bia oye me kan say me ma me na ne so ne ba wa mama you phone bi nti na wa send sika ma me ba na me use ye 100 cedis ana me this can say me call hospital ana me fa me ho na me ko gina kwa me gina kwa no na me nyaka ana me ko no frɛ me o frɛ me na obi sa me say me won hefa ana me so me wo kwan no ho me nyaka na me si there bi ana oba ho na obe frɛ na danfo ana mo be fa me na mo de me call hospital si ye kwa na me this can man no na o ye rounds because say ya nwumbre o mo admit me di nso si me so no ja me ho ko fi ade chia no pa na mo si me koye scan na ye hwe say nyinsen asai anase bi wom si me koye scan no na mo say ebi wom ba se me ye adwumaden nti me da ho for 3 days na mo yi me no na me wo ska kakra bi wo me ho na o so be je me 105 na eva me kunu say oni bi no na me frɛ efie me ma wofo na mo ma me saska na e bi me e ba fi me na eba no so kwa ko page ma ni ka say nti ko prespe no koye na me ba fie ti me wo fie an mre no koye no bai ye ti ho ma obi ayi me free hospital aba no ade achia me ade san ya me kuna ko adwuma ba abedware se wo san pie na me so obi a me yare a emoja na etum ye se me nda ho no mo o kwan o se obi de ne ka nti okwaje around be 9 na me se nti oni ba ko no ade enchina na ma ade enchina no akwaje o se da wo ko na me se wo kwa won koy me pene se obekọ nti me lock in gate na me ko na eduane wo ni ma me na me ko se me ko fa bre no o frɛ me sa ma me ka che ma me so hwɛ se ne ba ne na o disturb me se me bie no se ma bie ni gate na me hu san ya wote na me se okay me ba ye na me bie na na opie koye na me so me tu puninum ana me ki ni si ani na me so me fa me bible ana me fa me quote bi ona me fa ntom na me call asori bi a odi me call prayers wo mu eben area but asori no omo wie omo complete omo aboso ba gate na ana me ko da pulpit ni so na me da wona me su na me bompa nti okochi ni ya na bet say tu mu ho ba fie na me ni ho na ofre omo say me won because me ni mo bia osu hu ho me busu ni bia ni ma me ko ni nchen nti omo frɛ me ya na me fa me ma me ne frɛ me frɛ me be 3 times na me find obi say me ho ya na me say if ani chop you go ta sorry dem ho na me kunu no frɛ me o ka tene me kunu frɛ me ka chem say me mbra fie na me say me mba nti me da sorry dem wa ho ma che ana me ba fie me ba na me be da ye porch nti o sorry anopa na wodware akwadwuma na me da ho na obotra me wodware nti o ye ni na ma nyina awie ye na ma sorry o kwa na me say o ma miska ose o ma miska na me so na tadi so o ma miska me ma ne nko ose obebo me na me jeni mu me so na to se ma mo na tadi na me jeni mu o kwa na ka che me say me mfa ne kawa engu table ne so e ma no isi me mfi no na me de me timi baby no koye ti okoye a say na fe mama me chop money dey ade oso opie because oso oni car nti oni ska opie ko ba ansa na okwa wato aduane abra me ni ade nti one day me won no ka chem say kasa ne free hospital ba so empana me ne da so obefa be sheet ade beto empana nim ho no nti be sheet ni so na oda hot twice nti the way na no de me farm no I say na me nyi no ka chem me say the way na nyinsen no any said it say na dwuma na aba fam no opese me come ma me no ho na me koye aduro se nyinsen ni epeja na maba na me se waka mate first time put me say me nko nti me hwe as a treatment na me I was say me ko na me say 87.9 very time na o ma me 100 cedis and ordinary taxi me fa maternity any bag a omo de be ye me ho ade entoma ewo mu ni ebia me ntade bia omo de ye me ho ade na me fa na me de call ti man fa bibia odem ho afa anko nti mi kodru ye anwumbre be 6 na frɛ me say makodu ana na me say medu me parents om ho ye me ba me oba be ma wo ho ono so ne ho ye na me say nyame ado ne ho ye enti ma obi sa me sa asɛmwie no so oda nyame ase se makodru mi ma me ne me papa nchen asomdwiem mi ma be gu n'ani ma ase nti we ja me aware
ɛna me bisa se ani ngwa se ben wentimi anka ebesinne Steven Ado se wagya wawade because wa begu nanimu ase bachwan wabra wono a na ka kire wo se ko wawofo ho ana ko maame ho na wanya on kakra se be ya wo bewo ono so wagu nanimu ase nti wagya wo wabra wonyem bachwan na wonyem aboso me se enyem 2 months 2 weeks I see yankwe ɛna me ko nti o ka sa asɛm ni kire me no matena ho ofre na on fiu won hyeda nka asɛm papa bi a ono so mfrɛ nti metena ho a 1 month 2 months up to 3 months na me call ye sofo a wo hira aware no so SDA mo ko SDA sa time na me so me adventist me call ye no na sofo na wo ho no ye yi ne o hira ya wa so ye yi na efiri ho na fofo na aba na me kan masem kire no se sen ana me kunu ade ye me sei na me kunu ade ye me nti me de ba betu na enim sei na waka nti me ba betu na enim na o sei onim enim gwase kura mi kunu so nim enim gwase kura mi kunu se magunu nti mi pane chow efiri se me buy one city kro ma mi bi se me ko hospital se me didio o ma mi hye enti efiri se oba no efiri ni kunu ho na woko ne maame ho no na che se be ma no onfi no o se de mi jawo awade a ne sa wo fa wo de ma akro nyina no na mi nim se me ba be jawo areho aha Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadi no na wo hwe na fe wutie no sa afei ya mama kwaba de eba onua TV inua ba ye ne di komo ye frɛ no abena Julie akohia be ma one be ma no etie be ma yi aye ne ho ade kama wanyin sa de di nkai abanyin sa no asa de to so mienu esu bubu na be ma ne se Julie bomodia na ko ma me ho na sa de nyin sa de di nkai no ese ye no mempese de to so mienu nso ebese nti wo kwa wa wo ma me wa wo da woni kwa nyo befa so obekora wo a kwapem se obewo abna je pene na okọ ne ma me ho wo mu kuromu okọ ya be ma friend wakoduru jelisi ya ne miwura makwa akoduru wase yeda nyame asese wakwa akoduru na we de me ka se kro no nya wo bia na me se kọ na kwa wo mi jawo wa abra wanyima bosumi mienu enti wonko ma me wono wonko wo no se na be ma ne jaya na opese oja no to asoma me mame pacho o ka se mi nkome ma me wonko na me ko me twen be 3 months na on fa chop money ma hwe mai nti me ko ye de street pastor wonu ne hwa wa re so ko se me de ko to me ko no ni nu ho na yi foforo na aba na me so okay omu nyina ye SDA pastors nti me de betu no enim na me kam masem kire no nti me ka kire no se de me kan no say what se sa na be ma ne kan de ene e kiro be ma ne number na ko kiro wa se so de kan na fa bre me na me bi so mu enimguase kura weguom na se ye kopa na chewa ye kopa na chewa na ko tina wa warriors na me kiro number na me de command na me ba afie nti me ho na me kunu frem se nipa na odi asem ne command so obe ma waduru se ma me hu se papa na frɛ nti me ko se me ko jim moya papa ne ka kire me se ma se eni me kunu se mu ka se me kunu ka se ma me sisu hu obi me ko papa ne ka kire me se su hu a me ba de me kunu ni ma se woni problem na nsensem bi a me be kan ye na omo ani anje ho ebesine se me di na tem se me di ni ma me atem ana me ko kan asem bi a edi owuo ana se edi ohaw ebre no omo ntimi anka de kura na sofo no so anka nkyere wo na sofo no so omo ka kyere no no na empe so obeka kyere wa na omo anka kasa de okan ya ne se omo se nsem bi a me be kan ye no ena omo ni nje ho nti ena oka se ma me su hu nti se me su hu de metimi aba nti ma me so obi a metimi aba na ma be twen be 2 weeks o ma me job money o frɛ me nti na ba me ba no me ba ne sen na che se asem na papa ne no mo kan ye no anso cd ma nti ase ana se moni na anya adwene se woni ne ya adwene a anka o kan se papa me ko gi mo papa ne ka che me se me mbran ana metimi akon ka obe frɛ me ebisam se nyinsa ne kra te sen ana wadidi ana so bia on frɛ me na wankasa so wo hwɛ wo mu na wodwini wutiri mu a asem bɛn na wususu se wakoka egu wase ana wukunu ho fin mami me pacho ho na me ko ye no so hu minim obia ho me ko ho da okay me ma me ne de me ko ho aware nti minim obia na minim no ye mase ene ebia me kunu da for kwa no ani sister bi oton so ye provision so star ma ena bia mpo me ko ho ebia ho kwa me konsu okay nya de a me sheda ko nti minim obia me ga se me ko ka me kunu asem ben kra ena me ko ka fa me kunu okay just so
nti minima asɛm kora ɔmo ka ho asɛm nti mepacho me wo ho saa time ni asɛm ni nyina kosi ɔnfrɛ ɔnya hwe me wo ho ti be se menya be 7 months me ho no de bia me kɔ hospital me papa ɛna ma me ska na me de kɔ hospital me papa ne me ma me ɔmo na hwɛ me nti me wo ho na be 7 months me ho no me kɔ hospital bia no ma me tɔ emojaduro bia ɔmo butire no ɔmo so awɔ 102 me tɔ twice nti the next time na me nim say by all miss me kwa me san ato ti papa se oni ska na me say na me frɛ me kunu na me nka nkyerɛ ne say me pa ne chow me papa na ma me ska kɔ hospital by this time they also oni ska because ni by through exams into oni ska into me srɛw ma no ska no mfa nko me frɛ na o say hwanya ana me say oye me yere bɛn ana me say no ba bɛn so na wuti ska bɛyɛ ne ho ade me ne yere no ka tell me ama san ya frɛ no me frɛ na no aka tell me ti the third time no say me pedien na me hansa na ye nwumre be te say 7 8 mo be me pedien na me hansa na me se me panini ene ne se asema me kan ye no na wakate me so man frɛ ni biem na ye da e ma de na Wednesday nti ade chi Thursday no wo panini ne se ya won kan kire no wo panini ne se wo ba wo wa ye ne ho ade ne nyem na wafra wo bebi sa so wo pedien wo abra wo ba hye ne yam wo ka ne ye poma no wo kura ne ma no boy anti me kansa no the adichi Thursday no na ofrɛ me no amfa nti we a ɛhɔ network ni nti no emba nti be se 3 mo yakɔ fom that day yakɔ fom nso obi aboy me de me phone be to hɔ no ma me ba ya na me de phone to se ofrɛ ana me pick me se bi mpo frɛ na ofrɛ no baby sam se ndura na me frɛ no na di asɛm me frɛ na kura sini ba wakɔbɔ nkwasi abra ne nkana ma abra nya yare ya me na mɛware o ya yare fo me mpɛw o ya rio akɔbɔ nkana ma abra ne nkwasi abra nya yare ya ɛno na mɛware me ɔmpɛ me ye kurasi ni ba sɛ makɔbɔ nkana ma abra ne nkwasi abra nya yare ya ɛno na mɛware ai ba wanka yare koro so wakɔbɔ wo nkana man bra ne me nkwasi abra kraman de ye ka kraman na kyɛ sɛ dwamafo asɛm na ɔpɛ so wɔka kyerɛ wo to aso nti wɔka asa no nam sɛ sa akoba kana ma bra ne kwasi abra na me ye yare fo asa nim se me ye yare fo nti me ne wote wo no eduro be na akoto ye ne esi ana esi na ache me ana den me mo me ka akere o se me ye yare fo nti na wo be gya me esi fi Akoma sra ye sere me classmates out of 3 e be ye omu wedding at the same year no me ana ye de me abesi o ye sere me papa wo be hye fake niema entuma kofo thank you niema na mo be hye ye di so na yesi ma ware die bi nsi krom ha dan a me call ye a won yi a se 9 months so de me abesia na yesere me no se me yare nti na de me abesia ende se na me yare dia ene na wo se me ba no ka chem se Julie paake oni ama na ko na wo yare nti me ware bi nti yare ko na me yare no me de me nim yare ko me yare because one for man ko hospital bi a me anka njo se me yiri wo ace ana me yiri wo gono ana me yiri wo we one for me anko bi am obi a nkasa asem amfa nkyere me num mienu nti wo na onim yare ko a me yare nti me de asem a me ka che on se de odi bia besi a ye twetwe me egu manim asem se wo kofa oba minim se me oja me we enya aponche na akwakofa oba te se me na be kwakofa so kofa oba ati se me na se oba ne yare ni ti ana ne yem na wanka na me kosi ni ma me so se de odi me abesi na ye jojo me sere me na na me frame krom nsuo na Akoma FM 87.9 papa se bra be da ne dua no ana se me ndane wo ye elder hwania be man ode ye me ni nyina wote ya wehu de na waka fa me ndane ana se njesa be dane ti man fi no ti mi ko chini ya ye kakra ana me ba ana se bra be dane dua no ti mi dane dua no me dane dua na chire ye te wa ya aka no obi amfre obi ti mi ma me kra frɛ ma me no ode aware no me papa frɛ ma me no ode aware no ma me ne se ma me be hwe se masin odidi me ba na tem odi na deko didi abinaduri atem ama abinaduri abonidua oso ye yalefo na me de minim yale ekora me ba no yare nti a odidi na tem sa odi na fa niememu na fe obisa ne ade a atem didi odi bedi no mi gina ha na odi na tem ti yale ebe asema ma me ne be ka ne se bia me na maka me yare ade a tere mi kunu enti na mi kunu edi na tem nti sa na me papa ebisa no kan na me de manfi wo muti mi de me wo me ba bia bet se month ni ko year ni ko wie ya ye start another year no year ni ko wie start another year no
somehow Apple no more baby. So him say me wo Apple. And of friend me. Julie, wa na. And I'm say me yale me the G. So say me yale, nti me yare the G. O baby sa say wa wo. Ah, we say am say ma. Wa no. Sika ben no de bra wo se fa kwototo akora ne ho niema. Amfa bibia ma. Sika ben no de bra wo se fa kwa antenanta. Amfa hwe ma. E na oba be fra 9 months mu baby sa se wa wo. Pacho wa ye den. Pacho wa sa no bi sam. E na me say me yare. So say me yare fo nti me the G. No say na be ka no no. Nti one o ka say no. Ti o chen be 2 weeks time. E na o san frame me biem. O frame me biem na me say me wo ye onyankopon. Emre ena yemre pa ya memre na yemre pa me ba me da se papa na se me ka se si akra de ene me fresh tilapia na ye ready e wa ha e sa se me no ye me da papa enti tilapia na de se me to a me pe ba bia ye fresh eno ani voter catch tilapia eno a ena me pe ye so fresh yankasa no nsuo se juicy papa ye delicious sumptuous palatable nutritious auspicious ni na aka ho bi eno nti ene yi se wo pe bi a voter catch ye wo askwa ha ya da entwemu nko ba bia me emfa tilapia biada ade achesi bia emrewo bomodia se obema wonsa aka wo voter catch fresh tilapia no ebi na bibia tumi aye kama Tropo Farms Limited wonom na ede tilapia yi aba bomodia se obefre wono bra na betu bi koton ne bo no eda fom papa wonso a wonso wo ye aduane betu bi ekokoton we betu bi kono aduane na bibia anye kama 0544346976 0544346976 na ma wonsa enka wo de TIME ye de brato yade ne so ntimeka fo ye time herbal measure and de ama wo ma de fever se betutu wonum beda ho na chese watumi atete bia de timi atete bia ria ma ho atowo a honam ya betutu afri ho a ye TIME ye time herbal measure time HH mission in the capsules no so de ene enamu san ya de na adokoro te se de akokona adokoro be ana wo pedro be boa bi immune system no se de be ya wonya no fe e be boa mo anyini ya be bia wagina wo na so 24/7 abo adwuma wa bra won tebre wonya eye time HH mission in the capsules no ebe be ma wa ye mre won pass o de boss wa 1 minute 2 minutes no adwun so nkuruma wo ba wa kosu akuma no no ene ma nhyada nya nika e ho de wohia anytime HH mission in the capsules no fa mission no enem capsules no ya de ni nyina da away Herba and Pharmacy Shop enye na afre 0244417669 0244417669 nema wonsa enka time enupa no ebi na ene mame nka kire wo papa se entina ho na enka se na ene sikani ena sese na wo pa adwuma ye na enso nye sika fa nye adwuma mesre wada sese mi no eye bills microcredit ka kire se bomodi ana bra fa Ghana card pe ebra na ebra beje bosia wo Ghana card ena wo de ba beje bosia na wo de ba beje bosia no na chese wo so de kwa ye adwuma na wo chese wo fa nkwa ye adwuma bia he me ka kire me sese wo kwaje bills microcredit ya bosia no a oji a na no an se wotutu bi kana dia kwa akoto AFL deodorant roll-on no akoto me de bo ba akokum no ma mienu me na mekro no enu nti wo hunu enu no Ghana card nkwa bibia nka ho biem enu an se okoya aseme ba ba jebosia wo de kwa dan me se me de kwa akoto AFL deodorant roll-on aton enu nti wo de afre bills credit sesia e was 0596 9208 33 0596920833 wonya kasa o de koto AFL deodorant roll-on pe wo mo de bosia be ma tenten so mo se ni Ghana wo so ye wo free send passion free send activate free send smart e wo ho a also koto a ukoto a chese sese nkrofo to ye to chese ukofa ya nasa na wo hu ukofa na wo so de bi fifa fa moto mo na wo de bi fifa fa obusuafo no de ma wo no moto mo kankanye moto bu sese moto bu jene mesa wada emani pakura bofo no ye enya enim guase ya de ba kono no enim guase so mfata kani bo nti mesa wada sese de ye nyina AFL deodorant roll no am na ye yusuo mesa wada mesa ukwaje bosia na de akoto bi na wakwa akoto ni dwa na wo so benya bi kumase shops no ka for donko cosmetics na teacher cosmetics and Vero enterprise wonum nyina Z-way cosmetics ne frisia ba ko Keche cosmetics no wo mu nyina ewo edum China atonsu benya bi ewo ho sanso na wokopo segolena ehonsu benya bi enkra shops no Obio cosmetics drug lane wa
TET perfumes Wakantamanto, Mother Cosmetics, Ewo Kanshi, one Regina CMB, where Mrs. Akoto, Onosu Wakanshi, Ukwa, Ubenya AFR deodorant roll on Nubi Etu, Aqua Koto, Top Craze, Carol Supermarket, and Afe Stanford Cosmetics, Omunina, Ewo Market Square Ho, na Frempals Royals Enterprise, one and one more distribute AFR deodorant roll on Tibomadia, so be to me after 1 month, 2 4 years, no Wajibi and I was Wakakotong 0544-726882, 0544-726882, and 0246-392-793, 0246-392-793. Now once you go to AFL deodorant roll on be na ekokoton sanso na onimo bia na moto mu banwa wuto bia no arapo won kama na fe we dia kwache no Greenfield Scientific Herbal Hospital ne kan fo dia ma wo ayaresa nyina last stop wo nti yade bia de nei adan hu si ba na ti de padua no eso wako a wankoro no mesra wuada yade bia na so wode se makube be bia wo so de pro ye Greenfield Scientific Herbal Hospital a doctor fu akuni ni ane ntini na wo ho ye ni aduaba ne fa ha ne sa yade noa ya yesuti a ya di dwuma enu ti say stroke anase enmunka kyerese wonu bon be ma ye fra wo krawa kyerese wo ho oba ye fra obonini won so won ho no be bia wo so ye Greenfield e wo de wo kwa wo ha no nyina anopmesibre no ubenya no ho na ultra modern lab ye wo bi kidney, liver, and a test. I would running in a waba, ya bay and a kama at the amount. Nungwa a dog on a last stop, and one I be winning in frey 0243983906, 0243983906, and I say 0261651898, 0261651898. Greenfield, a scientific about hospital, and I know ya dealing in our last stop. Mammy culture was in say no, any pa bon for be and I'm kind of chichi so. One better for a while, you know what you see, Kadia Moutirabum. War Vision Ghana, Espen Catcher say. So one will be sent a message, and as for Frog Catcher say, one of Emma Bossia catcher in Pacrasso or Boisson who. Vision Far Ghana, one of my Bossian, and so one more catcher say for Scabeto and Sa, one Mamma Bossiana, who will be a and Kawu Quaqua Jibi, and Nintino, who Yako be and answer matches be Sanwa. Nasa why General a year and Tantam, as a word and Pentam, and yet do Furupe and Quaqua you and his name of friend. Vision Far Ghana, I was 0508. 352-002, 0508-352-002, and our World Vision Ghana, it was 0302-232-607, 0302-232-607. Ofre one nasa ye woman san wadwuma obeka kire say ye obi nso na epo abu afaso a eno nso womo ebema wo ehu afei mema makwa babiem ne yenko ne ne juli enko toa yenko motwetwe ne so ntino be ma ne frɛ wo obi sa se wawo yankwai ana msinya memre nimre pa me time on so ye ofre me wono ofre me bi wo ha be week no afre me ho ye msinya me adom me ho ye ti me wo ho no ma na me de me compaibo ti me na ma na me compaibo wo chichewel anwan kwanta kwam ho no mo ti so fuma bibi wo na me compaibo me ko na ka kire me se obi me ban we sunny me na me do 9 months ni mu ka say me wo 31st May okay it is that time mu na say na 24 somehow we home baby na me call ye ti me call ye no na ma me ka kire me say wo ban we sunny o so ya chekere no nti yes say me sunny o ma me call ye e ko pace ka bae na o sunny ye chekere no ya bon chekere na ya chekere mi sunny ye so sunny ye so bodua na anyam ye ho e na ye duranti mi ye duranti Monday anajo be 5 mo baby na me hu say awo nsu agumi awo start ya kam okay me wono ma me na ewe me na ma pem baby atena santi be 7 ni mo wo na me frɛ me kunu say he say the oba no bo wa say ma hye wonyam wa be frɛ me say me be ba si man kasa na ja me ka tre me phone na me nam wona ewe me na eto me na ma be tena o say baby abo second half ti me de sa na me adom na de ache me ti ade chi anopa be 9 ana nyankopon sue me wa solu fie ho a okay e wo fa me banti me wo ya na me frɛ me kuma e ka twa ni se ma wo na me frɛ ma me ni se ma wo na mas ni me kuma se na wa frɛ ko na me se me frɛ ni ro ka jem se on share me nyem me ma be ka jem se awa ka me na se ni beba enti ma no se adansi enti bona mane na me ka jem se ma wo o ka se yu enu anu na ja e ba efie
Ti papa na be yi. Me ba cho me wo ho. See sa de wo ko hospital. Me wo fie nti me wo fie no ana ade a chen ye no na me ba no. Akoma FM 87.9 Kumasi. The chin Wednesday na ma me ne ka kire ni se e mpa bo we no se me fa ni ko hospital. Na ye de ni ko hospital wo Jacob no admit. Me papa ni me maame ene yi yen ene ko fie. Omo ana ahwe ye nya. Ama me nya 7 months. Ti me nya 7 months mu. Me nya kwadefo. Ama me ye adwuma. Nti me de me ba ne mana ono so no ha adwene. Me de ne mana nkofo bi wo area ho no na eben efie kakra no omo ye gara na me ko semba omo cho. Okoye gara me say. Nti no omo mbo me na me nyi abo e ma wo mo. Nti ebi wa 100 cedis. Ebi wa 80. Eno na me de hye me ho ne me ba. Akoma FM FM na kwa de be page nya be say 1 year na da be 2 months. Me try no for time because na ma me de ni kwa fu mam na me so makọ edwuma. Oso akogala me say. Am so makọ gala. Ma me de ni ko me nya be 1 year na be 2 months na be go school. Me de ni ko school na me ye me gala sa me yima abo sa ma abo na me ya. Sometimes no me ti me ya abo na me kuna frame me. Me ba ni nya 9 months no. Ana o frame say ne ma me ketua ni kunewu. Ne ma me ketua no so ye me adoye. Ebra me ware ye no. Nti oni ni kunu ni nyina ti me manti ni kunu ya me ti nso wo no mka chem so mbe ye na yi ma so na ka chem so ndi oni mi ni asem ope banche because me na me we kura ase banche ni brode wa ase afrew na wo ye no tama wo nyinsan ya wo kunu no e fa nyansa kwan so pam wo ma wo ko wo ma me ode no wa ase kan ye wa ase e friend say ma ase ketua no so atam on de no ni wo no otakura de ti wo no de ho de enti wa ante se wo kura ama wo ko ma me ba so ye de obeti wan frɛ wo frɛ wo there bi okay na me frɛ no so me frɛ no ka kyerɛ no wo frɛ wo ne ba ne kura ne ba ne se wo no ma ase wo no ne kokɔ ne we nyina me kon etuntum ba wo se me kyerɛ sɛ ase wo no ofrɛ sa ma no de oni me kasa ye ɛna obrɛ wo de yan ɛna wa ne ba ne so brɛ wo de yan obia ni wo pampers 1 cedi mpo 2 cedis obia amfa ba ɛna wo mu bi wu ye de wo mbɛ frɛ sɛ tu banche nti me so me yes adoye no because na ma me no wa ye ma doye mukuro mu ho no ayi banche okuyani ayi beba akuyafo okuyani no a okuyani a wono na nya best farmer banche do no ne ye wa wo mo te ni radio no so hwe ni TV so no wo na wo ye farmer best farmer cassava na ye wa ma sa time na ya be frost to banche fabra de sa time na me so pra banche e me ye yie me ba cho sa time na me kwa aware no ye me ma me efoni nwomo ye nti edwane de ebi mpa fie nti na metimi hye bode ni banche boto na me de kosa atama na me kwa aware no nti na mo ka che me se me mpe banche me nti me so me ye sa adoye na me me fa aka ana me de free ha ana me de ko banche ne bode adro mi banche boto ba ko bode adro mi da bi na me ye sa adoye e ma mase na me koye ansa no munhu omo ba no na omu ni mu no satam no wajina kro be na 9 months no wagina oba benant eno muhu ti mi ko di be se 1 week e wo ho 1 week no na me da me ma me na odi awale ma me no nchen ena because no munyina han dan e wo fie oni ma se no be tenant nti ho na me da si se ye ni we ya me ba back na mu se me koye na me ho aye fa bi o mi nsem kakra ni ade no se wa ye gala enti no o ko skase na ne kura ma mi ti munya den o ko ne skase ne kura ko kwa mpo se onimpa bo de be sha kwa yi mi to bi koma wa na se onimpa bo de be sha kwa yi mi kunu o simpa bo mi to slippers me no fan she mi to bi koma yo ma mi kunu de enye se bia na mi do ne pa mi do mi kunu ankasa because anwumre ono oni adaje only Saturday pe na wo fie otimi ko adwuma ba nwumre na ma friend na watena akonya mu na ma yiyi ni more chimi na because me hairdresser ansa akodware abeda nti na me kasa me mpena asema omu nyina omu se me pen etu hu acha adwuma efie adwuma de oya a week satama ye choba ye nyina ya bre enso mesi ne ba ne ma ono me ase nipa for me na me si 1 day that was Sunday me wi ansa na masafa moto akokuru makodidwa be wofufu no mo pe ade ama wom nti me kunu ne de ma ase enye sa asem we na ba me kunu me kan wa ma me ensa na wafa wom ene o ma wo odi mi champoa oka na me papa kora me papa ko ese ko jawa ka chense oba ne de me tene so a na ma so ene ye da bu awo ma nti like odo na me wo ma me kunu mi ko gala no aka chense me maniska sa ta ma me ko o se me maniska no fa nko to paint na wonya dan ye tu ye dan no nko to paint ni carpet na me send 200 cedis ti me ko ye no da bi otobu ase
wo you na wo eya wo ko. Me say ni sika mama. Me to wo ase. Wo ko ho ba ye no anansa na wunya nko ho no. Wunya fa ba nche ne nko ye no. Ya wa wo 9 months na be ma ne send you sika no. Ya wunyi say ye no wo papa na na ma sika kwa antenenta no. Ya wo fra be ma no o ka che wo say wo krama ya de. Ya wan send sika no. Okay, ni nyina mu no be ma ne timi frɛ wo. Ah, wo frɛ me. Na o say wakɔ han dan. Wo ne ba foforo na dam no wo ye ne ho adwuma. Send sika ma no pentim. E na ado galaxy ka pentim mo ma. 200 cedis na o say wo pe carpet ene paint ntini me man 200 cedis abeto no. Na sa dan no kɔ dan mu da. Nti me kɔ hɔ no na me hu sɛ ye tu na wo ne niam gu me niam no ebi gu o ma me porch e na ono so ne mattress eda ne ma me wo na paint no bucket ketewa ne bi esi won tim kan na ma asese enu nie ampa paint ne de wato e na esi ase nti me de me fi ho ba ye itia na me ye me adwuma me ye me gala e de hwe me ho because sana na me kwa net no nya de se me kwa kotena ho nti me ma ko me de me di me pa e hwe me ho me wa na wa frɛ me sani ni sika na ma sani no nti me tina wo be me fi oba no be last year ni mo February na me ka che papa se me ka che papa da me srew na na kwesi enya de obe ware me waje me koso di kan ka kire me waje me esi ho ebi adwuma na me ye nso because of madwuma din nti emema o site wono ma omu hu me mu a omu pe me enso because of say me kunu ewo nti me hye ne ka wane da fie but me mfa na chi nti me so ye nkoja me me mfa ne nsan koma no papa se me ni sika na me so ni sika me wo sika yenko ana me ko fa me wo susu bi o me ko je 10 million ne no ne ekoye ba onu ankasa oni sika ti otu ya ye lorry fe ne ekoye ti ekoye ne dia asem ne koto o mo me ba ni se watina wa mfie mienu ko mfie miensa onti mi ntina biem ko waka chenso nware nti onu de afide wa bre osi onware biem ti papa ncho mo nje mo nsa na afei mo ba no e ka ma bo won hu bia mu nchia amonje mo ba ma se ni ma mi eni mi kunu ye defe sa e de na o mo de ye defe asem o be kan se o mo de o mo ka se o mo ja mi na edan ne ba na adwuma sembe call form ti ni dan kura afi na omonya family house bia o siesi nti o mo sere me papa ye ma ni 2 months ni echi no obema ya ba nti me papa da ma de chi na mo sa eta mo hye na me se me ko me ni o mo ko na ma me ne se de bi o se mo ko wa fi mi ma me nko nti me papa nko na papa de snap no na o sa de ba e fi mbaba de snap no sa ba fi nti me de me maame no mu nyina wo fi nti me da me maame no me da ho na me nyu aduane sika me de ko ye no sika ba me ko do almost be 8 million no me di ni nyina atena ho enyu aduane ma sika ne san me ba kra no me frɛ de me ni adwuma nsa wo sani me sika ama me de aba nti me hwa asetena na ono a wo fi free okɔ wo fi wo nya wo hwe sika bi ma ne ba ne krampo no kokko sika 2 cedis crown obeji scan free me no de kotoko Akoma me da me hwese no ye na me say omo family mama me na me nko ma omo family mama me a na because secondary school so bi tie me wo Jacobu a ye fani say MPP officer wo Jacobu no aboabo kwan so sister bi wo ho no ma wo ton service se say o da provision store ho ana na me ko school me ni madafo ba ko wa shama firstla ye ko free service because yin say be ko school nti no ye kwa ko free a chop money e dey amaye no ye dey akotu ya satam na hostel e dey bia akotu e be ye provisions ya bre ye dey chop money kan ye dey akwa akotu ya sa ne man service be 10 kokko silver mienu koma mitimi nka ma ne mani dolls cooking utensils ni nyinalra ya ko ye no papa say so nwale biem nti mu sani mu fa ne ne mama no no ko o ka kire me say dinosaur fo ayrai nti obi awia nyama no obi awia wo niema na wo de kwa awade ye no wo ko ye no abema besia ba wo ye adwuma ne dan mu to ni chi ni mu no wo niema na wo de kogu dan mu ho no wo ko ba ye no obi awia ka ki dan ni ki no wo so nko wo niema na yesesa ye ono ne niema de ya mfa ntade de ya mfa bi nchanse no service mu no na ye nyusu ye no de na ye yusu no so no ne aka no o de abre e wo ne maame wo na ne maame yusu sesi me pan mu no na me ko ami wo e 87.9 me wana me to ya ntia amado ntia me to wo so tie mi a o ye me dance ni me kwa me dikan wo be ma baba Akoma ni wuye be ma no o ye me yiye ne ko sheet na me de awo me ensa e be si me be so me ba ne bucket en pokodi o mo ho ene pan because me di me hu ni pa ti me dware me ba ne bia me si niam wo pan nim na ma pepem na me de
to awiem na makosi wo sa na me ye ne bucket ma kofa me maame de na masi wo nti na ye mono ana me wo ware yan packing ni nyina e de koye pan no na se ye kɔ hɔ no baako omo de sekan kura tue ho na mo twitwi nkuko e ye mono baako soso no eno na omo yusu e de ko nsuo adomara Akoma FM ya fani na cooking utensils nti wanya wo niam baako kra mfa baako se eno ane me bag pe ena me fa de koye ebra me wu ye ne kra me ko shitini ade e wo hɔ na mo fa mre me no me niam na e wo mo fa mre me no omo se omo ni ska me maame na sa send 50 cedis e ma wo no maame na odi aware maame ansa na mo de me niam na e ma na afri su hu mama maame abehia no kumase abeji abre me ansa me nya atade fufuo e de akɔwe yi enya ko shit de akyekyere me ba nyo mo de aye me no nti eno nyina ka ho adwenjin because na me do me husband me don no ma jinsa ma na yare obi obi bia so ma boda eso me nya boda mfo me nyima de pa ma dwiri mu da ho gala na me ya bosa me de sa ko bo bosia eyi load me starting one na ebomu ma me almost 100 and something million me de ne kakra krasa ana me start here 3 hours 4 hours nse no ma na me de me kitas ka be na ko 200 million ana na me anka so ba be sam de yi me load afa workers mienu aka me nua ho na omu ye majuma ma me sika ni nyina abeshi free sa me nya mo afri obi a ho be bia ye adwuma ne krampo no se eskafo bi abeto wonti no me ntimi nko adwuma wo kwa wo ye yarefo ne ebe ye me no Maa Akos ye ni ma fere o ma fom because of sa aware ni nti Julie fere mama me started say me kwa shama no me shia obi a oboa me papa o han dan mami nti me be fa me chiri ba de ne koye oba na afi no we secondary school me de ne kwa na sofo mami say ye sofo mami e kwa na so me fa ne ma no one ne ntina one na atsena abesi Julie yi tissue paper wani mami what one na atsena almost 9 years ni mami no one na atsena ade me nua na tue adwuma mu ni odi na chi be ma me sa be fa no de ne koye ono so be ma me di kan ne wo ba ko no ono ena se me fa obetu mi jinsa no se me fa ne bra odi mi nua na si adwuma e me ne onu su kita ne nsa no adwuma me kwa aware ni po mi timi frɛ wo mu na we send me 50 na we send me e be guma ase fon so a on fa ma me e to da so a mi di to enuane e be gu ase ne fon so se first no na me line no on be block no nti na me mani sani ska esi wo no ne so e bi gu ne so nti ebi wa 50 cedis nya de ebi wa yes me di ebi kra fa ne nsa sen so ne de me fa me because na me do wo mu nti no enya de a omumu bia bibi eha me ba enya de omumu bia bibi eha no kra hwe etune bia ya na ye o ohunu yesi manye nensu me manye me bibi no nya na deko hwe ewiaso wo wefo nsa no wa hwe wo de wafa obi ba you are the negina sam pempeswei why you depressed ekrofo sere no ne mfefu ohuru no eni ade wo wia ka che se wanya nkraman wakobɔ nkraman bra no wanya ne yade he oba na ade ne di agro sa na ode kuma men ka che wo no ma men mu abusuafo en mu asenkyere ye hu ani mu ase ye ne woka mo hye munya ne wodidi enti mudidi ewo na bosuo mu nti na da ye asewa ye te se de wo pe na asem no wo brechi ya no aye nyame betuatua nipa bi kama akoma me DJ ba kope DJ Ike ma bo be me di ampa uhunu the great oh forever young awada hwe Sekutu sembam DJ Akoma FM 87.9 Kumasi medro no wanda me say good morning man adije na beka manu no bin mabubo bi na kada bia menya hoade hey eshisho ma we fresh kama obi owa osuro se edura me kono mu e mama me nya kase mbro so me pa cho da bi
wafuru me ese nturopo dabi wafuru me chimi hwe baby ma wo baby we no natural nti ma wo hihye na number 2 say obi si o yetuntumu a it say eyi ne ho asa bibi didem obi ye kokko hu asa bibi didem baby eduro ni ma ni uyi wo ho wo stage na ba na wo kala no so eye normal kama na number 3 on say eduro na nkese ye ne say moja ntini eni nompe mu adwuma nti say ma ko wutie ne watobo akoduas ne kokum no ma miensa chese ubefia nia dia ebeye kra ho adwuma aka ho kra no bro sa nan ne miensa no agisi obi a wonum good morning that go what I say intino say ne ye dro no to number 1 obi ota complaining in kasemu yaw obi ota complaining in kasemu yaw obi anu say kasemu yaw no eya na e joint of inimpa ne part your body no enti bia nkasa ni nkasa ehye woni pedua ni mu bia no aposo usisi onse usisi ne kwa ase no nkasa wo ho wo mu nkasa wo mu okon oto okon wo nsa ubum nkasa wo enti wo nan oto wo nan nkasa wo bia nkasa ni nkasa ehye bia no the moment a wo beti obroni si pain wo beti ya wo bia wo ho no eduro ba ko pe no se wo bisa good morning heba mesha onse sa wo behwe a se nyamo fidie su ne bia mienu bia good morning heba me ya share down for radio ni TV bebre na be na turn ho na edro na turn ho man na no sa da me better last week by say be screening I mean sure pa go for buy go within wo ho we ya fe good morning ya pe good morning am go for afi a short asa yenya bi oh intino de akoya ni say Saturday we de akwesi akwa na afi na me ya wura akwa am go for pa say yenya good morning bi nto yen so so a yen sheda nya advert bebre bi asa mami fo ya be dia dance na afi de otene nche na wakotobi we dia dance ni we akotobi oh mami ba ko o say 10 good months ebu akwa me kire no opio ni na okotobi o say 10 good months omu ni nsada ti da onu meduro no otobotos miensa onu mu mienu ba ko na e ka onu kakra bi the other day o kodwem because of so omu ni senti odama free so kodu dwem no oto ade na oboni mu as no business amame wase wo hu okowura ni shop wo hwe na ne mensa ba we hu hwe so so ogina store na emu ne sika na odi digwa no ote so di bi to straight dress e na otumi sesa no ho ma me shop wa o hye di ko fie in fact ma me friend ye dase ya say e bi mre bi ne say na wo ho no eduro na de TV no so no wo ho a wontumi nda na duma ko obi ka complain say me ntumi nda eduro na duma me ntumi nda wo eduro ne da no lady ba ko ne maye mienu ono ana nu me eduro no say for the past be 3 months no ntumi nda da ti bi o oda kakra ne ni so tina na dwe ba ye wo na enu anu na biem on the beer. Esa wo sorry ana honam ye obasa. In fact, e bi ache me pen. Yes anka o kanka me njindi. Kama ka say anadwe de o sa woda. O se na enu seti no ntumi nda biem. Na da o friend ye no, on the o kan say and that dey come ma me buy late to school and say ma me ba chwa na ekese. O se me friend mo kopa mo eduro no bito for the past 3 months na me ntumi nda. But week we dey madam and na Monday nka me ba ya late to school. Ni say wow. So obi complain say ontimi da anajua ba so we do na the TV no so good morning heba mesha mako obi wo ho a say mi kotodwe because of say eduro ni ye ntini ni nompe ni kotodwe kan say moje mojuanti so what ta complain wu kotodwe pa say maame ba ko say ekoye no operation e wo ni kotodwe na sika na ese so de koye no okọ station bi a mi mbodi akosere se sika no e de akoye ni operation na okọ a abrosan te say muhe ya ntumi mforo de ekoye ne say otena ase ho na anti radio set ni si ase ho no say de si mu secret man chen eno bi na ya no woti nti wote say ye kasa sa na we nya awrehye mu say e na me nkoto aduro bi no mo hwe maame ni do hu mi na mi free station wo epie na mi kuta aduro no bottle ba ko good morning for ni me say na say aduro bi na mi numu na nhira nka mo pa mi koto bi na mi ntumi mforo abrosan ba mi numu aduro bottle mienu pe de otoso miensa na kuta mi numu wie metumi di mi koto bi ni afro abrosan di a yankopon nhira mo mako maame ni di adanse ama aduro ba ko na kuta me no de otene nchen na maame ba ko otene nchen oto aduro no ema ye hu say ye betena asabe aduro ni de yaye but ye betena ye kra yenka de aduro ni yo de ankrofo anom a ayama wo mo no ene ye betena ha na ye di adanse enti obi tumi frɛ o se na me furu so pa enye no kwenti na me koto mo aduro no me de mete sa mo se immune booster enti na me num bi ahwe ba me num mo ye no e hu se me furu so ase kama
menya Mrs. Park na yɛ sɛ wow ti ɛkɔba nsa na yɛbɛtena ase a na de obi aka no na yɛ de aka maame ba kɔ so ɔda sɔre anɔpa ase abo no de chinkase etutu no ani ɔno kora de duru beebi ɔse panimu a ɔno ɔka kora me yɛsere ɔse panimu a me de me yare kɔhyɛ beyifo na yɛsere ɛse maame pani na ɔde wo yare kɔhyɛ beyifo afei ɔse menu no munduro ni bi na me hu sɛ saa honam yɛ oni na ejai me se woni obi ofie na sɛ nimpa no wo yɛ aduane on sɛ Maa Akos ade ba ko a mombai mom peppers wo mema yɛ ho ne sɛ wo ba yi wo nsa no ayɛ aduane esi fie na be ba na do nsa be wo wo nsa wo ma wantumi ndi ɛsa ne yɛ so so sɛ aduane mienu ni na sɛ mema ndi aya na ɛha mo eduru mpa so we ni aduane yɛ ya bobue de esi from ɔde nsa wo ma bobue mompɛ enti no ɛkɔba ne saa mo saa suspicious me pɛ sɛ me yi firi hɔ de ma wo Maa Akos wo kɔ akɔtɔ good morning herbal mixture ni bi wo de fesi na aduane no ho ɔbɛ fe no so wo ndidi a wo de gyaa no ma na aduro ni bi no no ɔma na aduro ni bi numa ha no bi wo de gyaa no kata na aduane no so wo tɔkora atam fi na nim sɛ wo ni kosi gya so ɔno abɛfra wo sɛ fa me aduane na bra me na me ndidi enti eduro we ya de tracking crofo MP aduane o ma ne bi num wi a wo de gya no ono abɛpre so ɔbɛ didi obi ontumi nda na dwo no good morning heba mechie Maa Akos me keni se ne ma so wi akwa hwa wo ye bema wo dwonso moja wo ye bema wo dwonso a wuti pain da no sister ba akwa afei da kora de ɔka ne yesere sɛ ne kunu butuni so ane hu nsa no afei bema si ne bema mu ye ne ya ɔsɔre si abonte ye je mewu ebue mewu ɔba sɔre di n'echi wa abonte mu nchi no mu nchi to if you for your way you Bepi men na yehu bebi abema nafa eti ekoba sa manento good morning herbal mixture ni bi hwe woni oba ehia na woti pain wo oba memu a sister enye normal bra amsraw be me de ohun sane wo sa wote de enya yaw enti kope good morning herbal mixture ni bi nanom afi wo so wo yoba woni atenka wotu wo fefefe na be me butu so a na so wo de wote se techima ba yere ya obi anko na mintim obi anko so ni mu amfa na mekuma se ya so oda techima ho ni me pa cho ekoba ni sa be ma no he be ma bi eni wa woni ni hia wo mpa so a me be ma ni bi woni ni be hia wo mpa so na sa wanjeje wo kakran yi we be ya ne dada ebe ni sa na ohu de eko me kasa na want me DC sa nwe ma me bobo so na wo mu ha obi ampa cho kope good morning herbal mixture me dro me Maa Akos me sha me se do na ye nwe ma me sai miensa say eye moja intini eni nompemu adwuma enti wo problem bia wo nompemu wo problem bia wo ntini mu wo problem bia wo moja mu a nom good morning herbal numbers ni good evening so fa utie radio no a eye 0246 59 41 17 0246 59 41 17 Maa Akos eduro we obi pa omle Kumase ko Kumase tafo kwan no so a New Road PFA wo benye biato Promise Herbal e wo Kumase abro oyere pafa abro semu me pa cho wo ba Akoma FM hakura na obisa na wo so wo pe bia on ba direct be wo benye biato obi on so onko Kwalinak afei Freddy Mens obenye biato Misty Herbal wombrom obenye biato o takura dia mesoko Mensa wagidi pa yenduro na managidi Mensa okwa obenye bia de atọ ho sanso na nimde Herbal nso okwa obenye biato obi wa Accra mo ha na pe Accra fo efra mi na medo yenye bio ya di bia ba mo ko Okenshi Draglin ukwa ho enye na ho kope bi na to Okenshi Draglin ho ko foru dua fo nko Gapson Pharmacy Beno Pharmacy Posa Herbal ewo mbromo Kumase ya sunyane fo be ko Mose Pharmacy sanso na uwo ashama nso Equity Pharmacy na Widima Pharmacy na bibia enye kama enfamo anti obapa me sorry ya mo bon number na yen sorry 0246 59 41 17 and 0553 21 35 87 0553 21 35 87 very good ahojo baby I don't know Asia no aso wo chia me genesis I was my onya meka ho okay Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no
ɛna wotie ɛwɔ Akoma 87.9 na wohwɛ ɛwɔ Onua TV no bɔmɔde ansɛ wode wo WhatsApp message ɛbɛba na makenkan ɛde ama wɔ ɛwɔ 0245301462 yɛnua ba Julie na asɛm no awerɛho na ɛya sɛnea wɔka nyina da ɛwɔ mu trodo di a na gye sɛ wankasa wonim sɛ wɔn ɛde na fa mu papa wafam Julie okay enti fa wie ɛsɛ sɛ ɛdeɛ na ɛsie say ni esie ni say le ba no onhwe no ɛna me anso no say my yale fo bi obehu bi o se me yale ampa so ma apa uhu mi a fe say ya sa na me tete 87.9 enso obi ahu mi a o se ma bodam because of say me hu ni a menye ma dwen nyina me dakra me da mitimi tina na me bisa me questions e den na e wo me hu then na mete me ba ono ma nya mo boni bia nti den nti na motimi ama ma bra boy miserable okay na ukọ na wo yare me nim yare bia me nyare obi e ni wo be ka chem say abna Julie bo down for me madam mutie mi a madam sister Rita be chile US oba Juliana osua hairdressing wo me na me say Oyerepa TV Akoma sorry Akoma Onua TV so America san Onua TV Akoma FM we betimi a confirm me obi a oni mi bia e wo betile US be nakwa Washington obi a Gabi Hospital Mama Esther down so bia na wo nyare wo hunu se wo nyare but bia be ma no hunu bibi wo ho enti do kasa wo yare na se wo bibi wo me hu na se me yare se wa ware me oyire ni me nti o so ka kire me wan complain bibia wan me hu bibia o ka kire me be ma no maami a wo ko ne ho e wa shaman ya na wo ne ye adwuma choba e na introduce be ma ne de ma wo okay omo ne be ma na ne etifie ba ko be ma ne ye ni maami ye ni age group okay ni classmate o be ma ne maami de ko maami na downfall the best friend pa adwuma efie san ya san o ka cho say o pese o de o ma be ma bi no wa me ni adwuma ko sise na adwuma e collapse maami no okay na be ma no wa hunu da there be alright o ka che ne say wo peku no there be na wo na woni boy that time no there be na kosi there be woni maami ne tie na woni boy oh that time ne dey say na ma wo twem that time ne dey na my friend obi ne na wo kra makra na free mu asa ma say di kan awo akra ne free mu achi ni ni jai sa ne obi fufuro awo ama onu wan hwe me nti sa akra ne wo nti that time no na ma free wonu aba hon ma fifi ankuma ba ne ba be ye ejuma enti wode ukokọchi a deco ene na busua for no gi wutu mu kama mama mpacho an na wo nso hu abrante ne na adọ ne de because enya abrante na hia wa bonte ye wo se also ansa na obi hunu wo no no afro ron kan cho se o mepe no na wo hunu se wo ye oba type a wo pe na we de obi na de wo koma no enti wo kọ ya na abrante ne pe na wo nso pende ma na ne ho ya me fe pa what you saying ya na ho ye ofe na ne ho ya me fe ntimi pe ne pa say no what ye ba cho ya krokro wa ne type nya be se bra Ishmael ne type nya to say Ishmael okay ti na ne ho ye ofe na wo pe no na oye adwuma ben ba cho no ye taxi driver okay enti ukoye no no so hu bibi akoso kama oni ne tena kakra nsan na wokoye ho ade ba cho December no na January na February no on the 16th enti Bible so me say ansa wokoye ho ade pese busumi mienu ne dabre na ochi mienu wo hia wo no busumi mienu na watwe mienu utu kwatra ne so ansa wokoye ho ade ana ba cho mi fasha makọ ba na me ne ma de ewo menwane ho ba me de ne ma kakra kọ sa busumi mienu ne na watwe mienu no a wone ne tena ye no wo ni su ne ne niema na oye no na oye be ma wo betumi ane na bobra me nka so oye be ma wo pere because wani bo no so wo pere no dada ma me pa chomai na kosi nyu obi a oye basa ompe kasa mini ne ti wo wan dan suban se bi adi 87.9 na betimi de bosumi mi enu study be ma ehunu mi suban me even kra no me worry na me ne kotena ye no se bi a me tena ne nchen wo ho no suban basa wa nya bi kosi se eyi mi free hospital na but no okoda abontin me worry no okoda abontin but enu na nya me problem no okoda abontin se okoda abontin ne sai wokọ adwuma no ma
Oh, girl, sometimes obi wo kwadwuma mo, ebi wo so obafie no abedwale no obepa kan no okọ. Be ma no wo girl. Okọ anwate na waba man kan ho asem ankyere. Wa woni so wo girl. Ah man, enya wo girl wa wakọ adwuma ba na obasa bedware ya obi ayiro okọ. Oba na obisa na so okọ hin. Bisa no. Men bisa ni damini last time men bisa nse okọ da ahin. Na wo do no nti se de obeye bia na wo fa ho. De me hwehwe ani se ade be chi na ye chop money da ho. Me okay me chop money. Ah, metimi aye adwane na obenya bi. Na okọ no ode yade ebre wo. Men bisa ni hwe ma. Enye yade yi bi na bi okọ ye ode bre wo se ka cho so ye yafo. De men bisa ni hwe da. O frame po betimi confirm se. Men bisa ni hwe. Okay. Ye gu so ye totona no ye wi a ye be frɛ be ma ne de na sim because akwase ebu we dia no ode na bom. Mi nkom bururo ni ho. Mi bururo ni ba kope. Maa Akos. Na bo we. Nyame adom na so e. Nyame adom so no. Akoma FM 87.9 Kumasi. Enya small break. breaking. Na apɛ. Ene no ase minyane nyina nka maji o. Ya kwatire kwatire ge. Me ka me kire o. Ya ka kire be de je no obro ni kotu ne fa be na ne obi wuro no. Wie ya na chese. Wo de akekere wo ho. Ai. Na ne rabe wo si Ishmael mo type. And am si Ishmael mo type de o ta vava. Sister Broki hat yo. Me be ni na mo ya so ye. O de ejai. Broki hat yo de ma nya sel ketu. Broki hat ketu. Ai. O fa Broki hat. O ka ya na me yem shebe na am si Ishmael mo type. Broki hat. Ene waso be ye shepa. Sister at family mo. Me da se ebusiafo power specialist eba hospital Dr. Akos Duaya ena ofre wo no wose bra na yade eya obi benya won so ana efri yade pa enti ne bomodia se yade bi tete o yade bi hahawa ubetu anamo na waba power specialist eba hospital na doctor etumi ahwewo ama hoto abefie na me pa choma me fa number no emaw na afa yentoa enkomo no so emfre bia na otike mu bia wo pentem age number no na wafre number no ye 0244 54 54 44 22 0244 54 54 44 22 0200 38 31 ye WhatsApp line obi sin say bi egu me kompo bia before me ana bi o wa brochire kra na opeso ofre won say calls no from abroche to Ghana ne boarding to betumi afre o WhatsApp so WhatsApp no so ye 0555 79 78 enunti number si a me dia ma o betumi ne doctor akasa e wo so na mesra wa yade shaase na ebobọ ba eyeden a wotenka woni pedua nim obi enim se na ni pedua esitie ai enti infomso kakra bi anase ensakra kakra bi ba ni pedua nim a wobehu se da bi miti a eye meye eni kwan se yesa ana memfi a etutumi eni kwan se yesa ebi shaase eneneko bara obi de ebe bi ebe ba ne ochena chi no afa ne normal no akototo ne eme bi no anom ewo mo ana asa ba no afa ne normal no akototo ne eme bi time a wonti weni no na yade no akwakoduru mpempensuo bi a de wo kɔ owuo mu a enesa enu ntimisraw power specialist eba hospital say wo sakra bi woni pedue ni mu atu anamo na bra ya so ye na aba ayaresa eye wo dia hepatitis yade de wo de fa ya kachi a kyese enya grokra ye be ye firi 10 ti hepatitis na nkasa no wono a wotese obi de na eba ho a na ono apɛ bebi afa enu nti bromodie tu anamo na bra ya so ye na ye ka hepatitis a na kyese ye brɛbo no mu yade ho asɛm ene ye ka no ye brɛbo no edi dwumaso de mayen woni pedue ni mu brɛbo ayete se engine we engine free car mu a entimi car ne entimi nya car na tontura enesi ho enti se wo brɛbo no eseye a why se ntontura se wo kidney eseye a se bi why se ntontura na anam entimi srew ebi a wonam ho ana onfe etwon onfe ehwew de eye wo no etutu ano ayedene mesel tu anamo ne bra power specialist eba hospital obi de wo se me na ase atatai mefu adoa
enti okaikai ni tiri mu a wonim se eduabo ena obi abo no ebi kura nso a saa bre ni mu a woni obi akontokwa bi kura ma nipa ne se twen na behu enti na adwen ne ye ne se eduabo enso de ye obrebo no na atochema obrebo no na srade adore wo ho adoso e wo ho utu anamona ba power specialist eba hospital a ebe brebo ne ho adwuma srade bi e wo ho bia be na ne aba abesene ko yade fufuro bi na wo ho a ebe ye ho adwuma kama ama brebo no esesipie sita obi de emani nipadua no ankasa no oyawa onemu no enya asem ketewa utu anamona bra power specialist eba hospital Dr. Beshaw enti hepatitis di obi enim se ho abasobode a yaje no se ebuburu jaa edosu bebre kirese ye ntimi nkan ni nyina kra enti wo so fa ode bra woni a ya na wo muti yenka se krom se hepatitis manfa ma power enka sa brinka me ko enti omo aba power specialist aba beji wo mayaresa wo hepatitis ho no edosu ye papa panti fa ode bra ne yenhwew na enye no nko a yesayade bebre ene diabetes atiatese akora ketua ko checking ne sugar level a baby ene nam no ba yenti ase se onyankopon bo ne nipadua no bibia da normal level bibia da mfimfini emoro so ensan so ntemma fom bebre enti se wo sugar no ekosuru bebre a asemaranko ene tiba fom bebre benso a eno so kra de ehu kra che de akabia enti robu on mo a ye check ni sugar na ekofom bebre a ni akope ade bi a esichire wom ni amana nonom se de be ya esichire no ebeba soro kakra na besi bebi e wasesie enti ni mienu no se eba fom bebre se ekosuru bebre no eyo haw ena obi so ho mo a ne pressure ni moja edi emu afurusane no eni kwan se eboro so eni kwan se eteba fom bebre enti saa niema we nyina ye hye ne nso ebia wo ho no na weni su te bribriu ewo mo ana se weni su aye otume ewo mo ana weni su aye otuma mesrew pressure do no wa hwedi yi no wa ba power specialist eba hospital ne ya hwew obitimi ka se ase me ho ye mbasabasa ase me ya ate atobi sei no wo so bibi mu ogina hodi na etekwa eno ano no na wotowa na kwentuo so wotowa na brabo so by mamen kanche o se saa niema ya meka ho asemi da ebetwa wahwe fom no se nyame amem na se nyame ampata ahwe ya wo nsori biom wo be sori ana nipa na ekukuru wo ede wakwa akoto fridge m entimi srew uhun sinsaye bi eniema bi koso nipadua ni mu ano aba power ene obi stroke a aye no sebi amana no echi sebi ne nsada form ne naida form ontumi nya hwe sebi o enka papa anasa abranti anase ewrabanka wo obi bidie enye obi na nko obe ye niema bi ama wona nso enne age so obi pagya na sebi wapepa wo ho ene saa niema no entimi sraw uhu sensunsanso obi kwa de otibi ka se menase ayetitiriti ena ananse acheme ya na da ye bisa se ananse wo ye posi ni ana no aba becho saa niema we nyina edi adanse se bibi koso woni padue ni mo na no na me kire se esono de wono bi a waka ne nan atoso ana wotena ase ne wantena siye wakroso wo nan ne samwe bi ena bi a aloki moja no ena moja ni ntimi nsane nche ho no onatimi ye otitiriti esone no ende wa no watena sisamwe bi na bibi saaba ba se bi a wo ye comfortable ye okay ewo mu ana se wona se aye titiriti ewo mu ana se bibi ye te se wansena woni peduem na se eno de eyo how ebetimi de nsem bebre de aba oba power specialist eba hospital aye be hwew je number ni biem na ye nuru a ewo adwaman so menka ho asem kyerɛw ye number ni 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 31 0200 38 31 ya WhatsApp line is 0555 78 enunti fresisia na yewo eye edua ya Malamex ewa abonten se drowe mese malaria fever enensuo no enhyada nto bebre eya na apetepete kakra ena ebasa no antontom no sa na omope
nti e pine tontom ne pa hwewa no wanya malaria kotototo nro bi asai wo mu a 3 days na asa ka ne ho biem so ho mesrew na anu say minya malaria me ho po che nya agro won say utie me voice ko say me hwini mu kra bo minya eye dua ya malamix no no ye e ho anam sore tisi kinkire me na me ko da bi o da fa kwa che no boy ene na da osika so enti mi so ko pe malamix ni bi na nom ene ewo eye edua ya SK nso wo ho obi ye furu ya de kano a enya asem ketwa obe muni a be ye dede ye furu ya de ya pa na no obi bisa se ye furu ya de ne kaka ene ye ka obefa de he ni mi eze nyina so nye kaka eka ena ye furu ya de je enya se upeka ho o tu be didi ya sebo enti bi sro ye furu ya de eno ane edua ya SK unye bi na anom a ebebo pa ene ye wo malamix ne nso so e wo ho na eno de eye general eno ye ntwan se ye yare ansa saa bere ya ye ho odene no ni asase ye no nom na chese akomode ne ye mo na ye mo immune system ni boost ti de bia ye ho oden de bia na wade da de bia ode nkofo yare she obeka cho se nyame nso de she de bag enti bisro eye Herbatin herba mixture eno ena be boa wo sa kwan no so na afi mema de no ma eye jiri kajiri wati ase manage hu jai jiri kajiri senti na me share the jai so because ma ko no experience wo wati ase jiri kajiri no experience no wati ase enti so hu enti ebusuafo sa mote de enti jiri kajiri no a ye sorry ye wo fe yi ase power e wo fe yi ase ye Jasbro filling station no edi nhwe ni mo na ukọ enkran so a kwabenya ACP main road ne so na takrade for so akwadaji estate ye ne anaji primary school no ebo fipam je number ni bie me 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 31 WhatsApp ni 0555 79 78 me da sebebre nyame sha bebre amen Okay, Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no na wutie na fe wo hwe no onua TV no na ansa na ye kɔ no na menua ba Julie na edi nkomo enu nti Julie sese mu de be ma ne nsa akoma no ana ma me de kɔ no wanje odada mi ne me papa eno mobile mo nsa nko obiem nko obi na mobile na nyasa mo de nsa no kɔ ya wo san ba ye na nyasa 1 year na am say 4 months so be ma ne frɛ wo on frɛ me ohia bibi dia ohia bibi ne say kabia on frɛ the last time I was sending the sky that be last time be 4 months me pa check asakese be 4 months and 3 months no send adem no 50 cedis no say the enti no was sending the sky some money sky dia ne de on didi okay na sabre no was sending wo baniska there be me ban won di ni 1 cedi crowd wo ban ni be man 1 cedi da there be what wa kura ni din ai o ma me be ko we you no na me frɛ o ma me say nyambo a menya 1 month sinti no me di nkunim akola ni be ko we eno se akola no de ne to ma me na o ma me o de aware ni ma me no de na wo ye choba o ne ye aduma no ye be frɛ no Josephine abankwa boatema na o san de akola ni to nkunim maame na ne de maase na de akwa ne to nkunim ba se wo akora no ebesi sese a wanya mfie san me nsane 3 months oba 3 years 3 months oni wo papa sikada 1 cedi okay enti se ye de akora ni nkura be se edu gina ho a de ko behu ne ba ai wa ko hoda Badeo. Hello. Yes. Deko. Yes. Good afternoon. Afternoon. Na ho ye. Boko. Ya da nyame ase. Me pa cho wo banku ni wote ne nka. Akoma no te nka chakakra. Wote ne nka chakakra be abosumi na na fie sen. No se bosumi ni. Abosumi ni. Hello. It's you. What's the Bible sumi ni?
Hello. Yeah, me too. What's the Bible swimming in out wo banenka? Okay, now what's sending this council eh? What a kakra. And also by saying Oh, me, I'm the Bible. what's sending this Bible swimming? Is saying the man or? What's on the man? It's the cousin I was sending no. Oh, not my man of say. There's the end of the design. 100 cities. Okay, now enkuni mame wonu na jaya na. What the problem is that? What the Sambra, what the brother be? Watch it. Ben fi saying. The best thing, where 1 year. Eh dan what den sane bra wo chechire mumu kakra. Come on, busy that I can get. Deko me nti won kan ye wo de ma me nchire mu kakra. I'm busy that crowd. Asana me ni wudi nkomo. But that's it. Se de mi bisa wo nyina no, wo yi ma no. Nti ma me nchire mu kakra de enti amuja ye. Oh, I'm not busy that why? Deko ma me putu to you say wo se bosumi ni na wo bre wo ba ni sika oboa. Hello. Me too. Me se wo se bosumi ni na wo bre wo ba ni sika me se wo boa. Wo ba no ya wo no wo sika san na wadie. Na busy that why? Deko me se oba no nkunim wo no ni sika wo sika san na wadie. Ba cha mo san friend ma me. 87.9. Mo friend ma me wo betwa me mentro. Bosumi ni wone ne kasa e bosumi ni wo san sika bosumi ni wo kasa wo ni akoda na edi nkomo wo ni akoda na edi nkomo wakati no wo befa wa block me wo befa do wo ni ni foni wa ha wo befa do ni foni wa ha mo fa to so ma me ni foni wa na wo bi kan kire no wo ba makwa na nya fie miensa ne abosome miensa once the crowd when you be that the catcher says wo send this sika bosumi ni wo send this sika ni si ma wo boa me so wa block me send 1 million wa block me every 2 months o de open ni number wa my friend we say the number busy eni my friend nhwe enti the sense sika no so de bro wo send this hinifa wo send the edisi hinifa deko se wo pa ho asem bomodi anefa fo no we wane wa wade ahunu mo ware no na wade no kra no me wa block wa ye wa block oba woni na wo adan wa se die enti no wa block wo wa se wa ide enti no wa block wo me ayi dabra ayi enwade ye ya wa ye kra wo sika fa skani de me de bi kom de ba wo de no no na de na do so se aware na ye ye boaboa ye ho maame ne boae wo ka kire me se mo ka kire me se me na me e wo se ye aduane ba aduane no me fa part bi na me papa so no opene ma sempa anti wo ka kire ye se odi me akọ secondary school odi me chi na wie wo ka kire ye se wa obe wie school no obeto awo so nti me wie ye no na me pe police but me ye ya ma nya kwan na me di 2 kwan ko ye nti me ka kire se me isun adwuma nti se me wie on pe container ma me Beluchi fa ne to fa ma me bobo dia ne fa ne to fa na me na ewie program fa ne to fa na fa ma me to fa ma me me pe container nti se me nya ko me wie adwuma na obema me sika na me dia han container then sinkrafo mema wo mu no so oba bo wo homode ne na kakra wo wo mosem wa ne ye pe bia die that's me o ma me 1000 cedis na me de send me ma me na odi be ma ne ma me na enu kra se de ko so ho ne ma bi wudi nkomo na be ma na me pe no na be ma na me pe no but nsem a waka kire me nyina ne me hunu ade papa bia no a be ma ye ma wo a wo to ni dom de no ye ma wo onye hwe ma mi o wo che wudwa won hwe mi dwa onye hwe ma ti ti na wo do no de na ma wo na ne wo ye ne fe 7.9 Kumasi. se fatu su bia na me hwe na ho ofe no me hwe na ho ofe no na me njeje ne mama na no ne kon ne dode ne hene fa na da we ye ofesa ne hene wa baso hello
Me pacho Maa Akos ni Onua TV Akoma FM me say. Brebe na wo se wo Sunday wo ban 100 Ghana cedis no. What's the one any? Brebe Maa Akos ni. Brebe na wo Sunday wo ban 100 cedis no. 7.9 Kumasi. Oh, my be the meeting no kasa. Brebe ayi deko me pacho. Me pacho pa and try me. Me say brebe na wo Sunday wo ban sika no. Wonye busy only me bekasa be ya ma so wo be chire mo di ya chire yen because won to be antisa wo ho na police for the akofa begu nsa sa akura ne nya odi ana wo de mane de ko me se akoda na nya wo dia me pesa wo ne me betwe ma ye ni koma na me wo problem na wo ho na antisa em se Ghana mra no mudidi agoro enu nti wo bia wo anu wo tene be me hwa akra no wo bia try mra no e ma ye fa mra ni niu akra no wonya wo dia oye wo dia de eti na wo hwe no ya ma me ba da na kan me say akra no woye wo dia de eti na wo hwe no ma me ba da na kan na eti na me se ka de e kire me no ana me bisa se die enti na ma woni ni jaye e bia de nam so ma mu ja wade no e betumi a tire die enti a wo fa show me pa cho kire me mu no no na kire obi anyu bia bone ye Akoma FM 87 Kumasi. Ota so we chi ha so obi no no na wo bibi ni a wo gami ni a akaleba ana jini fu se na mate nti that we hen like you better be kana samafa bono onya pesa ka di panet obi ka samu se obi na ka wo o ba na mu ne ira na me kana mate bible ka sa bible sem tu me ifi e ware ya bai misere se tia me se ne o mo so me go nyi ni se dia morning after ko show dem ani dene se e tan ko hanu 87.9 Allah bako ako sena ne wo ho jaw mo mon ko ito min me say mi se mi se mi nam fone jaw fani ak ya mi se no ko ci ko na but ona dene de mi yabo ni ci ono yo de presse ma won kuru mo ne ko ya ko no ja na ba na ni fi ya ko na ni samba ba ere se wa no so obi si e ko o obi si e o ni mo ja ni kan ma pera ni mo ni bi o bi ni se ma so ni bi ni se ma ama bana sa ti ma so ma okay eti wadarumo kwa dunu a wo de bo wo ba no a wo enam so ma mo ntem tete ye no one wo se opemate hello with you wo se oba ne pemate edie na wote ye ne die na wote ye bi na ka ka kiro o ka bi mene na di nkomo se o kan ye nka me bisa wo me pa to obi ne wa wode ne nsa benkum be kire na gya kwan to obi ne wa asamba no wokọ no okobo ni nkura obeka de oyeye okam na asem ye de wo so kama de nye de edie ne wote ye na wo mpe wo kasa kire na wantie I didn't say what can I say? Yeah. So be attack actually. Me apa pun saya me intend nak buat bisa. Ini semua. Kalau tak kami kerja bah, besok kami nak bongkar ni kau dia. Kami tahu ini. But saya sendiri. Akoma FM 87 Kumasi. Me say who said you be see aka no but me who say who no because bibi any ho ko ena what okay sa mate e bia wo kasa kire wo yiri a wontie wada woroma eba ne say ya ye wo bi ho a wotubi koka kire say oh ade say na me yiri ye maka wontie ntibon kasa nkire no wada ma hwan na wo yi ne dance ni ona na me awe ne maame de na oye aduane e won ho na enam so ma mum ye no mu hia ye no okay mate
wobetumi ama ye asem baako ana eha adwene ye pa wote koka ya wani anye ho Ida sumba ko kan ya asem baako bia chese eno na eha wo pa ye bia ejina so mpo ma wadegya ye yi bae seven dia honestly na maka to bi see ben wa me listen na se bon se ben na se bon me pa cho na ka che obi se na se bon na me tell me sa me bi bon komoda oba bia ni ho a oba na obi akodi ko se miku ne se ma se bon debi ebi sida bisa no deko wo si mi ko ka che onipa be na wo su hu se wo se ma se bon onipa be na mi ko ka che no sana wo se onipa be ya sana wo se me se mi be se bisa wo se onipa be na wo su hu won ma me abedwu mi ko ka che ne se wo wa ka che me se ma se bon hwan ya so sana wo bi onipa be ya 87.9 ana mi se me se mi bisa so onipa be na me ko ka che no se wo wa ka che me se ma se bon me pa cho onipa be ya se nipa be nti yi nipa no me ehwe na ma me no ani wa anan no aka wa eti o ma me no ana ka che wo se Julia be ka che ne se wo se na se bon Sami abredu na me friend ka che ne se na me ba ni fio ya ba friend rama ba ni wo ka che ne se wo wa ka che me se me ma se bon me ka sa sami che rama se wo ka che me se ma se bon rama se me na me ka sa asem ne de kire no se wo wa ka che me se ma se bon me pese me busaw na na kwasi Akoma FM 87.9 Kumasi me busa no na be me pa cho wo de wo yire tie no sabio na se bon ano ka ne ga yesi ne me sa wo na wo yire tie wo ka che se na se bon one na wo ba ne so ase mon enti wo ha no say adan na ma me ne ka che wo no we mi sa wo yire in front of ma me no Mutum an me bisa me yira na. Me say maame no na ka che o sa wo yiri na ka ye bre maame no ka che o baby sa wo yiri. Ono de no tiji. Mama ko so bua. Me say e ka maame no ka che o sa wo yiri be ka che sa wo sra se bo no baby sa wo yiri. Say eh Julie, ai ni fa na me ko jira ka che wo sa wo se bo o tu baby sa wo yiri. Mama wo bua. Me kan sa asem ni nche me maame ne da. Menka tell me da aden enani na nyina no me pacho wo de ye hwe sa ne ma we nyina so oba na yade na sa wo mpa akwan be so ne fa so jai ba no me see afa full of back no afa no because you from pay different things from the na and I don't think you from the that no what you do na ka Akoma FM what you do na ka ya na all of this limit for the one of the design what you do na ka ya bema wo ye bema nti wo kasa ayi akokoduro so me hunu sasam na wo ka ne ye no kre what you do na ka nyin no wa be zanka na ye furu so oba nyin se na sai ya ayi oba ne fault I'm sorry be I can no the limit for the other design to kwa the bill is not kwa and we buy na see and we buy to see and I did here and did that to be next year you know what to kwa abante abante yo obi na dey ayi bros born ye ma ye furu no say ye na dey twade born ye ma ye furu ne say ya na ko sa ni ni pa no na ba se betre no ito nte ma me no me pa chi oba no wonyin say ba ko ne say de to so bienu na wo ka say won ko ma me won na nyin say ni wa boso me say wo ko e wo send ni sikada katana wo ko e wo send ni sikada ba me ki kan se pa o wo line no pa cho me brema enti de papa ko so fa menia adepa emremu adepa Mako na promotes erade adom pa cho so onyame adom me ho ye papa pa de wecha ne yopo wecha ne clean uhunu enku odwane kero no no ano ne ye machine ne hwe amoa me kan se na kese ena jo ye nyesa
Mo mami we dia mentrefo. Yeah, so nejo. Okay, my dear. Mintin simo. Me da si bebre. Me da fo awie mame mu aha emra akoma mu nsam dwumadie so. Ene ye joada na 2 no o'clock say ya. Na otemenka e wa kasafidie so hwame wo nua TV a. Na ekyese eye hasa capsules ene ne mixture empanimfo na awie yesi nkonya ye de nsam da ebeboa mu opomoden ho nsam aye kama aba. Na yemfa sidama twedi amponsan se ene joada ya yesi na watch fufuro mu enipa dodo na e wo hon mo yade enti adwada wo mo ehunu bi na wo yade eniema nkoye nanso enkwa ne da so kura wa enkoye kura na ohun wo nkwa enti no eni da so wo ho sese ne anye ya nyame yadom ade kyen wo ho nsankyerani ebetumi asi ewie yini a wate yen kase de ndi kan ye no eye hasa capsules ene ne mixture empanimfo na yenso eni akwakofa all satamfo adura yatu ni din sa wo hye se de edro no edin esitie na wo hye adwuma eya wan hye yi a na wo kwa akoka se eye ebrofudro anase ai wo mu de no ebiampacho we no enye wo mu de ni bida we ye yankasa ye memu Ghana heya edra yakeka bomo we de wo wu fikyire honom no niema bebre hahama nubna ene nuta ena doctor akeka bomo wode aye edro tatashe a etisi nipaduamu a esanse ya kire ne se also na eda wo yefunu no enkoyi emfemfiri ho no ede nani hyimu na edi dwuma ne se de fata afai ma mimi sawo se yesi obi eye also patient a se nipa ne kra one hwan wada amade wo also eye de kuro ato ne yefunu mu anase emu eniema ne mu ai sa nipa no ene se wanya also afai wonipa ban ene betumi enya sa also yade no hye so se de oba wo ni bia nipa bibra se de odidi ema no eyeyie no wo betumi anya also yade ni bi amana yeyie eno nti emfa won se wanyini anasa wo ya koda ubonufu ano medafo wanhya ho so yie na wa amade eko nipadua ni mu enhia wa also yade ni beba befiri wawura na wanhya yi a wo baye mobbo asene nipa ni nada eno nti na se wonya kwanya se yedi apomeden enkomo ho a ayam ye ho nye wahi enye fidie ni mfiri a sanse wanya ni nei wachina ebia na wanya ne sa na ye ka cho se also yade no wo mo makosa atebia ni mu bi pen e kire wo niema ya na eye e wo mo yefunu mu a enka abaye sore pa de ama wo mo na makosu no ma yefunu yade kura chekehwe Na no ma yefunu yade kura no wo de fa calculator to ho na chekehwe na also wo se ekuro no eda wo ha na ba bia wonim ba bia eda enti wonim se menu ansuo na me de tawo bi atum na me de abode ye ni na ekọ na de ne eda yefunu mu wani hunu ena wo hunu se so se so afena ba menu ansuo de akwa akogu mu se enkomi ekuro ne ma wo ana enye yesa mo enti mesrao yato ne din preko pese eye also ne tamfo edro atamfo de wa wonim dada wo mu ani hia enti edro no ko ni padua mu a wo mu ya atamfo nti wo kobutu ne de fo ni padua mu ama wonya ene ye joado mako enti medofo pe hasa capsules ene ne mixture ni bi enom na enti wo also na se deku enfama na san ya ye titin sem bi nkrofo se ai also no eni edro wo wa wuni edro enka se also eni edro nyame amfama no de nyankopon di tumi no ade amana wo ye also dro no eye Dr. Kiki ene na pamfo na enu ne susu de se nyame adom wo man Ghana baby a herbal shops ene pharmaceutical shops ahodo wo bia no eyade se ye nupei wo benya bi ato amana broso enti se wo esiama ene ne mpotemu a wadalo opposite Ankobra West Bank hona na se Ankobra West Bank no ne hye ni mu ena esiama shop no ewa wo kwa akope edro ni bi ato pacho wo ti kobo number 1 enso a odalo community market ne hye ni mu eno so benya bi ato mu wo brekum ene ne mpotemu mu nkonko pe bi nto ewa Clement
Herbal afei wa eye mumuni away Ashaman eye House of Drugs and afei Wadama Cape Coast ene ne mpotamo fantefono mosumo kwako pebiato ewo Pena Herbal takrade de yenim dada se eye AA mensa se Charles Smart Herbal chese baby ye ton ebibidro bia no wubenya hasa capsules ene ne mesha ni biato ama also na etete wujojo wufrifri wo no eji ede afru ni peduamu ama wo ho abawo anopai doctor se men kan che wo se ofra me anopai tutu and what information yi ma me se Wamo ya na wamo ewo baby aduro no yeton no yesi wo kwa no aka che se fanimienu fanisei enkanya bone wachire na adwene na emom doctor say information na eba bonten no emo ma wamo no maduro no wamo fa danse no emma ene ebra ye bre amete ya mekonho yi ntini no eyese wodi adanse be ma ama de ote nchen ye hunu se aduro na ye kanfo de ama no eye papa enti mpacho information na wamo de ma no doctor say minka we nchiro na wota we super pepe ama no aboa sa wo bomodin edidi wie na we obi a owo ulcer no na wato capsules no ene ne mixture doctor say we didi awie no bomodin na mixture no ni ti na ehye so no numienu etire na woso no numienu eno ye mixture no afei no what na ho asimeduasa entem 30 minutes na no so wo the capsules no epi so ha ho mfa mixture no emfa nom capsules no wase wankasa wonsu a wonom ewo fie no wo betime de sansio no anom capsules no edi akire wa bra wadidi awie echi no sima aduasa entem no na etumi aboa okama amane a enkoye wo nipadua no eye firi ho wada roma enya so brachie enkonkoto aduro no emfa mixture no enkonkonom capsules no eyesa wa moayen enuti no wose wo de wadidi awie no entempa na chese mixture no wabomienu na watwen meat aduasa entem na esa wo de capsules no atoa so a wo de wankasa wonsu a wonum no wofie ebula munsu okura munsu de bensu wo betumi ade anom ne kama na etumi aboa ayi ulcer no ade free ho ulcer ade ensunsuanso bebre ene be nipadua mu na eba betena nipadua no munsu a ahyensude bebre ene ba abonten na emom de wono wanya peptico se wanya gastrico so wanya de yo edro ne de ba akona de esa stomach de no eno ano wo peptic na wo betimi anom amanasa sanso ena akwakoto wo throat ni mu a ebekwa kwaji ade afiri wo nti se de wo de no esitie bia de ye hwehwe ade afiri ho eye gidi a wo de beto ye dra abadwaman so ye fra na hasa capsules ene ne mixture ye bodi na ye boni mienu sanse baako enante enja baako enti wuto we a no wagi we ade aka ho na wanom aba beka adansefo ne ho ye numbers a ye de ye adwuma no eye mienu kyerɛto baabi na woto aduro na wabomode ati number no na enhyehyɛ ya ewo akire no wadi so ede amayen 0240 23 83 10 0240 23 83 10 Maa Akos me ma have you e dia some credit awusia numbers no ene e dia to anim no wadama wo fra na wabomode se oni doctor ebekasa na ensem a na nka wo pe ete e dia firi won sem de doctor no menye bia na emo me na mekasa e de ma ntinim die dodo na e wo ono ne ho nti ya bomode na efre ye number no efama ye na emo mu wo kumase a wo benya bia to e wo Jan Herbal e ho na kumasefo mo kwa akwaje mo de no e de efrenu achi herbal shops bia eben won ka kire ne se me yafunu keka me etutume wo me na yese me meto ulcer tamfo adura ye fra na hasa capsules ene ne mixture wentumi anka oil hasa ne kra na wo kase ye ma ulcer tamfo adura obia be yi bi e de ama na wo so anom amanioma akoye 0240 23 83 10 0203 822 855 Acho your numbers no anyway ye show kwan so be friend na ne doctor akasa Maa Akos medas nyame ensha papa mi ankasa madepa aha Akoma 87.9 FM and afe Onia TV Akoma mu nsam dwumade no eno na wo hwe na afe wutie no na ansa na ye kono na kyese ye ne ye nua ba Julie na edi nkomo no a ye Fred Deco ye be ma no ewo amane so na Julie Bema no
esina wo pe mate ene mate yes say ene mate yes wa kwaye say ene ade ma obowa enka me sa nka de ntina ma mbisa no ochempana no ma mbisa no da se me pe mate ya ade na me ma mbisa ne da wobowa me ma me nka san kire ne da Mako me enukra no ba akopɛ enukra ba akopɛ sister why am from so bebre why am from so see me ana me dwen na bisa an se mo no e ma na no mo na ma mo nka de obedi ana be ma bia na mo makwa ma asa na what to papa so yi be ma na we be ma ya o kase ana and da so ba ha we be ma ya fra ni pa o tie ne nsema o kan ya and da so be na ho no we ne fe awo na no otumi di ye awo de no be ma no da so na se na kamera me usha me tema ka be repume Debi o e go fe ne nko awo e bia na ekoyie ama eje ye ka so na me pana no ye fe ne mama we o da so ya na ho fe ne de ha ho fe ne de amu o da munyi Ghana for ma nyi me kwese me cha se Ghana for ma o mo nka be ma obedi ana se be ma bia etimi di ma na ye because what you me timi ti ase o why na ni di nkomo no wa na se wa wakeka wati ase no be that ase Mako wo ba da wa tene se ma waka ase kwa du bia ni wa wode bo no 3 years 3 years no what you say what does send in ska what does send in ska ai be ma se mo timi frese me niska send me wa bra ne ba oh ye we ye ntimi just oh da be to aso cha anya possible ye be to aso cha ma me dey me masre ma anya possible masre ma Mako se sa we odo we dey friend ntimi do ye friend ntimi do na o se bebian papa ka chi ntimi do na papa wa ka no kra chiro papa ka no kra ntimi do because be ma se no kra ba ko nyame amom ma se ma mebre o dabi ma me ka na nchira mo nyame amom na ka de no o se be bra de no for ma se de o de to ma se de o de hips na wo so de o de mo to ma no kra ye se mo to ma kra de ja wa ja o de we nyama se ma de o de ma se mo je sanu na me ma Akoma na no na ma bi oni hospital ani yase sa mema ya boa mema bebra no na pressure na eku mo pressure na scientist ba ko no ko fa amadon ba ba ni miemia no twitwi no so posana kakra omu wie na according to research no mo ye no yakohwe ya pressure omu ko ya pressure omu a ema no omu nya ma no deda omu so twitwi no fo no kakra na ade no pressure na take off pressure bro Womwa no omo de eche so omo say man omo ko no for your pressure dro eto your pressure dro ano your pressure dro oba ba bia oba ntimi na saso so e die no oba ntimi nye die no oba ntimi nya saso o seriously what is Musa Beluti Musa what release the pressure Messi Beluti ti okoyi mu Musa say me say ya dia okoyi no Ghana say wa nyi omo ni no ana Beluti say ko ma boka me hokodim se ma anya wa na ma ni dia e be man problem I don't go unity o se Beluti you rasta unity no your babity the power of a woman the power no mutitita no be ma wa found it we found it was saying pony o was saying we go also was say what we go also was say hwe omoma was say hwe omoma we think am play the one nkwa wo hwe wa no what okay interview what's that nguremu is mad ma ya fa doctor nguremu doc da bra so ahunu na wo be ma wo kasa kra wo hunu ba bia wo kasa akosie na we tumi esan fra wo phone so catch you say miniska mami bi no akogala na wo sa dia send no wabra wo ya kra 3 months 3 months kapra kra mada wo ye be ma be 87.9 e dia na dana hemu Bemena. Mami. Na promote say. E jane mo mpa bo ahode ho pa. O ya me fu. Me da se bebre. O ya me crash. Me da se pa. Family room. Mama me da se. Asa da oba ya na me catch them. Me da ahefo na etiefo se de ase. Ba bibiala afidi kese kodru bia encha kese free ABA Herbal Clinic aso ye de bro bibiara. Osofo ata osofo abrante osofo 3 days osofo rasta. Bruni Dr. Kunina ne wiase nyina agina tum na asantema ensi ne form na woni master nya nkita hodie ebiem no ebia enani da edi kan a woni me hia wo kasafidie so hyane nsoma me
sɛ dɔm ahenkuro no asɔre kɛseɛ no ɛwɔ yɛwɔ benada dwom apia kubi coast na ɛkyerɛ hɔ pɛɛ ɛne ɛwɔ na wobɛ Kumasi a mewɔ kwada so edwina ase market n'akyi hɔ a ɛne ɛwɔ wɔn a wɔwɔ ahafo ne mpata mu no okuada ne yɛwɔ da bia metena se wɔ Genesis FM ɛwɔ ahafo gɔɔ so ɛna baabi ani efiada ne fiada bia sɛhwifo ne nyinaa ɛnhyia me wɔ baabi ani adehyeɛ FM pɛmesisi hɔ a na mmom wowɔ Kumasi ɛne ne mpata mu di a na ɔde w'ani akyerɛ kwada so edwina ase market n'akyi hɔ a yɛyɛ adwuma firi dwoada ɛkɔpɛ memenda kwasiada nko a ne yɛnyɛ dɛn yɛnyɛ adwuma anɔpa no nsia ɛkɔpɛ anwummerɛ no nsia na ɛnɛ yi koraa no metena se ntɛm bi hɔ a nonum na mayɛ dɛn na mahyɛ adwuma yɛ dɛn ase ɛnti wo deɛ ne sɛ wobɛsi mu ntɛm no watu anamo ayɛ dɛn aba na yɛahwɛ wama so ho ayɛ dɛn atɔ na hyɛ no sɛ ABA heba yɛyɛ aba ɔman mu sɛ yɛma nipa ehunu tumi ne ahoɔden atwɛdeɛ mpo Nyankopɔn de awura yɛ nubra ne yɛ hahama yɛ dɛn emu ne nyina ne sɛ bibiduro krɔgyen na mede yɛ dɛn mede yɛ adwuma maso yɛ hɔ o ma meto tablet wɔ hɔ o meto capsules wɔ hɔ nsuo aduro bi anyɛ dɛn ɛni hɔ ɛyɛ nubra ne hahama na mede yɛ adwuma sɛ woba na wɔ sɛ mema wo nsuo aduro a mea me di nnua ne ɛma wo na ma kyerɛ de wode bɛkɔ akɔgu so wɔ akɔhyɛ ne bi do wakɔnoa waade ayɛ dɛn anom ɛnyɛ saa so a masi nnua no ayɛ ne powder ma yɛ no esam a wode kɔ akɔfrɛ aduane na ayɛ dɛ adi koko a wodi bi agum nkwan a wodi bi ayɛ dɛ agum aduane a wobɛdie no na wode afra no ayɛ dɛ na wadi ABA heba yade a meyɛ ho adwuma ɛdɔɔso yie paa na ɛnam sɛ mema wedale wɔ ani ehwɛ mu wɔ bibiduro kwa so ntini yɛbɔ me dia ne yɛde ani na yɛ dɛ ataato ne nyina ne sɛ wie yɛ brɛmu me nam de bibiduro etu ani flase ɛwɔ abra me nyɛ wɔ operation me nso ahwɛni wa me mfa do so nyɛ dɛ engu wani ne so me mu waduro na ma de akɔfrɛ aduane ayɛ dɛ adi koko a wodi bi agum nkwan a wodi bi ayɛ dɛ agum aduane bɛba bɛyɛ tiri no mu adwuma bɛbɛ ani no so abɛwɔ so ma ani na yɛ dɛ ate eti sɛ yɛ glaucoma cataract ɛtɛ bɔmmɔden ne APA herbal clinic enyan kitahodie tie ne yɛ wani no yakɔ akɔɛ no operation ɛnɛ yadeɛ na sa yɛ dɛ ababiem wo so bɔmmɔden ne bra san wagye se press ya hyɛ wo pese wo yi yɛ dɛ ɛto a oba APA herbal clinic a yɛbɛgye atoɔ de ayɛ dɛ ɛde ama wo na hyɛ ne nso sɛ yɛahyɛ yɛ hɔ yɛnyɛ wo operation yɛnhyew ahwɛniwa yɛmfa aduro engu wani ne so yɛnnuro ne ɛyɛ adusɛm a wode kɔfrɛ aduane na ayɛ dɛ ɛdi ɛkɔ ɛnkɔnsa nyɛ dɛ ɛma gye namba no wo so wobɛtumi afrɛ na deɛ wonte aseɛ no wayɛ dɛ wabisa number no ɛyɛ 0541 56 51 99 0541 56 51 99 ɛna voda no ɛyɛ 0502 81 21 61 0502 81 21 61 ABA heba me numbers eno no wo so betimi afrɛ na de wonte aseɛ no wayɛ dɛ wabisa mɛma wo nkyerɛmu ama wo so ho ayɛ dɛ atɔ tie ne ye ABA heba me se masɛ yɛ menye operation me nse wa hweniwa me mfa do so nya dɛ engu wani ne so edie bentia da bia me ka me se yade no ɛyɛ ni yade so nya ni yade ɛyɛ tirim yade panimfo si ani bɔ a ekotirim enti wani ni bonkum ka enkyene ni fa so ayɛ dɛ aka na yade ni wo tirenim sɛ wo anya aduru bɛyɛ tirenim adwuma bibie ne ho abɛyɛ na ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛyɛ yi ɛnu ntina glaucoma akwasi bronesi ano nyɛ dɛ eni aduro ABA heba me moanya ho nti aseɛ sɛ twɛdeɛ mpo Nyankopɔn nim sɛ yadeɛ bata nipadua ho ɛnu ntina wɔde aba ne ma yɛ sɛ yɛ ni afa ahan no nyɛ dɛ ɛnsa yadeɛ eti da bia meka yadeɛ bi wɔ hɔ na wunya nya no adura menkɔndɛm sɛ ɛnyɛ dɛ ɛnyɛ ana aduro nyɛ dɛ eni hɔ glaucoma no ɛkwan bɛ na fa so yɛ dɛ ɛba doctors ne ma yɛnya yɛ ho ɛnti aseɛ sɛ ɛyɛ entine na da trenim na saa entine no ɛna ma yɛ ni ne yadwene nya nkitahodie saa entine no pressure ɛba so a ɛna kɔfa saa yadeɛ glaucoma ne yɛ dɛ ɛde ba yɛn nyina so yɛnim sɛ ɛne yadeɛ ahodoɔ nondodoɔ na yɛni so ne yɛdeɛ dɛ yɛdi gu na entine ne wɔ trenim na pressure aba so ɛbɛyɛ dɛ wasɔ ani ne so ana wahoro so ama akotire mu akɔyɛ mu adwuma enye ye ɛnu ntina kwasi bronesi ano nyɛ dɛ edi aduro wei na ma ABA heba me ma so me mfa aduro nyɛ dɛ engu wani so no da bia me de kanea shade yɛ mfa to ho de kyerɛw sɛ kanea shade no se fi ana esum bam yɛ pepam ne nyɛ dɛ yɛ pepa ho kanea shade no se fi ana esum bam na de ade bo nso na de pa shade ne ho a te wo so efin ana esum na yɛ dɛ ewom
ba wo de ade bo nso na be pa shade ni inside wo so a bright na ehren se da bia me kasa tro ne se yen so ka ne yen fancy pass ana kodo ase ne sika ne adua so na ehren ama obia no nipadua ne ka ne ani ani etimatthew se ntrase mu ani tanyum ne se nipadua ne nyamfa so bi anyeden emfiri so wo wunti na ABA Herbal Clinic ye firi bono ababe pie asantema mu ha awurade nam ye so eba beji wa firi wani frayadiem edi se ye glaucoma bomode na ye de ebra ewo ho na wutiri paio wuti fatimi dwa se ewo ho na ko ewo ho na aba obi ho na sum eni hu se de nikanika ide no obi apampam tutu na afi krontimi fa ntunu tirim no ayede wanunum se utie mi na hu sa science ya bomode na ni ABA Herbal Clinic enya nkitahodie na awurade mfa yeso no anyede omwa ebia utie me wode no eye te cataract da bia me ka se eten yo mu ahodo mienu ye wode epie aninim ne wode epie anine so obi akọ hospital doctor say eye ete na epie naninim ewo akiri nti waye ho hwenyeden enyeye bla ABA Herbal se wo bana me hwehwe mu ma me hunu se eye te na epie waninim a mem wadura ma de akofra aduane adia eba be yi ete no epie anine so na na ne free so ma anina yeden ate saa so na wo so wo hwe me ete no esi wanini so ene wani batuntum ye huna mama afita na agi wanini so ayede afa usro operation memo wadura wo de be fra aduane ayede edi a eba be nane ete na free anini so abra menyede menye wo operation baabi a wo bia bomodin se wo de wani ba kire kumase kwada so edwinase market na chi ho ene ye wo se wonya duru dwinase na de obusa se opabunu ni na ohwe ani na obi abede ebe kiro ABA Herbal ye ba kumase 8 months afeni ye ko 9 months enso adwuma pa enti no uduru ba bia na ubodi na akora be den ebe kiro na mo amwo bunu ne mpatamu ne de na ode wani a kire doma ahinkuru ye wo bena da jom apia ku bi coast na kire ope ene ye de ye wo ye adwuma free juada ekopem memenda ABA Herbal Clinic se wo ba ya so ya ete se wo ko clinic pepepe bibia wo hia bia wo benya bi ye de ewo ho ade abedi kan ya ne se wo beje wo card no eye 50 cedis na oje card ni wi a eho na nurses ni be take over vitas omo ba be hwe wo pressure ene wo sugar ye de amount na omu wie ema wa me wo mfidi ahodo a ebe hwehwe wo nipaduam yade bia hinta wo nipaduam bia fidie de be kire de ayede e de amount san hwehwe mu ne ye yema wa eye free ye nyede ye nye wo hwe uwi anu abehu doctor so wanura ye de be ma ono eno na ye gina so a charge o ya mu akonya se obetua mu fa ananche mu miensa emu de wa obenya no no atua ye den ato ase ye se amfo na kire ne nto aso o kostati a enyem na mefrew wa na betum nika sa ye den aba ebia wani ni akoye no operation yade na sa ye den aba biem je number no na mento aso ebre no enti number no eye 0541 0541 56 51 99 0541 56 51 99 ABA Herbal ye number no ebia wani ni yakwa akoye no operation ene yade na sa ye de ababiem yade ne yetirim yade no se wo anya adure be yetire ni modwuma na akoyi ani ni kosiesie na asad betu tire ni ma ete se wo yi praku afret chima bedwa no na asad na kwato ateche na no efina na obesa ye de adore enti yade ne wo tire ni wo se wo nya adure be yetire ni mu ye de adwuma eno na ABA Herbal mesima keka nubra ne hama enkohini abna bom aye no adusam se beje ko fredi an na ye de edi a wo ho be de ebeto wani na yaye no operation etwa na aba wani ne so no pressure na aba so na duro ne bekwa ko yie fra ma so ho aye den ato eye natural way despite say eja enne no nemafo na aba ene asesa edine no se wo ba maso ye ho ete se enkane no wako hu odunsini bi na wo ye de okosa oyade eye bibiduro krogin ya bibi anye den emframu eti se wo ba ho a enubra ne ho odin bi ewo mu bi eda so ye den ewom ena chemical bi aso ye den inflammatory because maso ye ho na me yenduro no wo bedura so ye ho ho ofe ho ye kamade nanso enua hodo bi a wo pe bi ho na abaye den wo behunu bi eti tumirika na bra na awurade farms no onye den omo ekwa enye den emabie ye wo kwada so edwinase market na chi ho a doma hinkro ye wo brada jom apia kubi coastal e kire ope ene wo ukwada ne ye wo da bia metenase wo Genesis FM wo go so na baabia ni efiada bia matenase wo adehye FM eye pressure diabetes hypertension stroke saya de wenim nyina eye bonus ye den ewa aso ye ho a oba be fa ni free eti ni pedie ni makwa ba bibiala amre ya na ya de wo tumirika ne bra ABA Herbal na awurade nsanye ti ase nye den enso oje ABA Herbal wagem so se wonyame nsa ye den ewom tumirika ne bra na awurade mfam so na yaresa ne fa ho de nye den enye odia
Yedamash. Yami insha papa ebi heba dog yami insha. Aha Akoma 87.9 FM. Akoma mu nsam dwumadi no eno na wo hwe na afa wutie no na abrantie no ye no enim komokra enwie na so ebre no nti sede ye wosi toto papa so keka ne nsam die wo tim no hu se efodie complete. Agria Marco akwa babie mu. Okay, ayentwa ye ho embrasisia na ye ba. 87.9. Okay. Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag ni. Bra aden enen so biem. Time heba me hye ya me kan se yi ba akun ani wayi mi ensen. Bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya. Akwaba. No. Na promote sign. Okay. Wodin Pacho me de Abna Julie. Abna Julie. Okay. Juliana Jekum. No na amanfo be hu me ba ye frame me efie no mo frame Abna e bia me school for na obi no mo hwe me Ajekum Juliana. Ajekum Juliana. Julie free hene ne ba. Pacho me Framansia Central Fiankoma. Fiankoma Jacobu. Pacho han. Okay. Ewie. Pacho ewie de boko ensonya boko sa. Me bacho Akoma FM 87.9 Kumasi. Me we secondary school. Si me we me kosefo as a maid. Ewo Roman sisters wo Fiankoma afi ba ko. Si me free ho no mo no ana me di madam fochi ne ko ashaman. Se me ko bobra. Si ye wo ho no mo na nyame ya adom na me nya baby tena ye. Nya dan ha enti ma me a me ko sue no na ko ye chow ba adwuma. Ti na me ye sales girl me ton nsama no. Si mini na etina ho saa na me de konyinsen na me kɔwoye na me ba fie nti me ba fie na me ba ne pagya na me de ne ma me nti me ba na ba no egu ɛna ɔde me kɔ share hairdressing nti me wɔ hɔ no ma 2020 no ɛna ɔka kyerɛ me sɛ wanya bɛɛma bi nti ɔpɛ sɛ ɔde ne ba me aware saa time me ne wo kasa na me wɔ Achimota Forest yɛkɔ me ne me madam ne sɔfo me yɛkɔ bɔ mpae na me ka kyerɛ sɛ mbakyɛ me ne fie nti mpacho se me ba no so no kro ni o suhum ti so oba obefrɛ me nti oba ye no ofrɛ me ɛna ɔde asɛm to me nam si man sɛ wa wonim sɛ ma wo ba ko adwuma so no wabɔ me na me ye nti me sɛ nka ma me nya adwuma no na me fa nhwɛ me ba no so be ma we de wɔyɛ na mba na ɔfa no mo na mboa no sɛ ne minimu no obetimi aboa no nti na de na me so waka mate wo na wo ka nti mate and o say na me boa December e be kwa akɔhwɛ Saturday no November ending ebekɔ na wode me akɔkyia na wofo ene be man na yɛkɔ ya omu hu me no omu se omani gye me ho be man se opɛ ma se ne nso se opɛ nti metina ho me ne no etina ho be 4 days ana yɛsan ba back to Ashaman nti ye ba ye no be to say 24th mu ho baby ana me di dwa kakra na me ko so hum se me no mu kodi me ko sra mu kakra na me no mu di Christmas kakra nsa masan aba ti me ko ye no me no ko di Christmas na nti somehow January mu na ma se ka hwere me say the way na me ya de ni sana me ti no opese amoye me ho ade nti 89 December January nti 16 February ena omobe me ho ade e wo Fiankoma ti ye koye refreshment ni so hum ti ye ti ho na ye bo ye bra ye koye me ho ade free Fiankoma wie ye no me pa ke me ne ma wo ho nyina ade course hum ti me ni me kunu ti wa ye bo ye bra ti chobe adwuma na me ni ma me ne ye me kasa ne nyem so me koye no oka kye me ka kye ma me se adwuma no me de na me nsa ebetimi akova so na metimi awie no se me wie adwuma na omu wo bi oho no mu a ono ne be siesie me ho my phone omu de me kwa Akoma na makoye polish na mapon me ho me ka kye me ko se de oni ska na adwuma ska owo no na wo de abeye me ho ade no nti no me ntwen kakra ti se bibi ba ne se ma wo de me beko na me ka kye ma me se mintimi ntina se na me hwe me kurun kwanti no choba adwuma na ye wa Ashaman no o si wo bebi wa ha ebetimi aye de na mama ye nkoye na me ne no ana mase ana ye pe obi ba ko kan ho ana ye ko start adwuma nti ye adwuma na egusu amu hona na me fa anyinsen nya 4 months no le ko adwuma one time me ba afie na me se me yemi Marco obey ye be ka se wajimi but odo bia e ye jimi nti o fori amponsa na bon mo so odo mani pagimi o se na me pen no me hu no na me pen no na mani gye ne ho nti obi ka se opaade na ni gye ne ho a nti de o ye nyina na opese o ya ade a obetena ni kuru betena ne ho nko a o ku ne ho e ma bebre ku wo mo ho waware ase o
ankanya sanko omo asori o pa de ni nti no de be ma ne be ka bia no ayekom na ni gye ho nti de be ma ne be o ka se wona no wada sori no asori enko ha no enko ha nti o pa de ni nti no e obi ka se o pa de a ya na ehu yɛmfa ni agorokora wo sɛ wo ha sɛ sɛ die ha ni nyinaa yɛ sɛ bɛrima na wagyae no ama wo hunu de wɔnyɛ ne ho ni nipadua nyinaa na ɛsɛe no me de me tu ne fo ndɛ bɛrima no n'ani nyɛ ne ho bɛrima ne mpɛ no ɔma na adwene mmra fie na yɛnyae sɛ wo yɛ abɔdam yɛ ka saa soso no wo de wo hunu obate nneɛma na wo yɛ ne kyerɛ sɛ wo yɛ abɔdam enti mesra no afutuo kakra me de bɛma ne sɛ bɛrima no ani nje ne ho enti wɔnhwɛ ne ho yie na wɔnte ne ho mfiri nneɛma bi ho na wɔma n'ani nna hɔ na wɔyi bɛrima no adwendwen emfiri ne tiri na ɔdɔ deɛ ɛyɛ saa wobɛtumi adɔ obi akoduru mmerɛ bi wonim ada a wɔbɛyi ne ho ayɛ da afiri ne ho enti mesra no ɔmfa saa deɛ no nto n'akomam na wɔyi n'ani mfiri bɛrima ne so na meka kyerɛ bɛrima ne sɛ dako ne n'abusua ewiase ade a ehu ne sɛ wɔbi de n'akoma bɛma woɔ obi bedo wo na ebedru wie no na wakwa akoto na koma na to nsuom na wo wani age na wo enjoy ensi wo yie da wo bebresa eno onyam na me bo dua o aya wo hyehyeye na wa hyehya ma wo no eti bible say de enipa guo no eno na wo twa eti wan hwe ni ya wo betwa wo ba no so a wo hwe no wo bebra wa asase so wo nya sika ni dida because enkola no omo mpa ye na nyame ye de etie na wo se akora no de ne beba wiase na wo se wo hwe no mane ni di a wo jejereje okay evangelist ma se oba do no pewa se ma na no nkire se fasa amreye no so eti an fa amde so na no nkire sa ema ye o ma no ye ni a ye nya amane oyi ni tim so so odo ye nso a eno so ye so o magim ena awie girl sei na boy ni maame ene na busuafo ena me Akoma FM 87.9 bia wontimi kan ne ba ni mu asem akola no problem eba be yo no no problem maame a wontimi kan wo ba ni mu asem hwa baba we se de esi asom wo hwe bra wa bra wo ho na uba de ne fati bia we mu na wayi wani baby o kam yansu ko say tama ne phone say na ye send this ka be gu wa so phone so no wa fa omo nsu wa jimi ama me batanya me betua wo ka papa se da baba we kenset sa nyame di bi be bia na woni baba bia na wa nya nananom baba okay ye be sre abata na mama mo memma no mu ase mu suro wo mu a wo mu jimi a untimi nka obezu kwa won physical mra wuni ababa we botom na odidie so na ka mo nya obi ba sei na osum mu sei a na ka tuani ye nu aba me se no on gather pieces okay pieces no be fe a chen dey see e boy ndia ye on ka no mu sisi na ne ho ofe ense ye kora nipa wa bonte twen Awurade nhyira na nso sɛ de tie bia dekode ye bɛpɔ mɔde aso ɔbɛyɛ de wɔ so wɔyɛ yenwie kra suffer recoverable center abɔmɔde anekɔ ekrase doctor no hahama no wɔde sa yade koko bɛma wayɛ mmere ne ade nyinaa mesrɛ wo ada pɛ baabi de hama sa yade a ɛyɛ suffer ekrase doctor recoverable mesha no de ɛne koko ne yade aka ne nyinaa no etu ase baabi eto nro benya bi frɛ 0248672271 0248672271 wɔyie no sɛ bibia bɛkɔ so kama de ama wa eye go so efi no home wo pa adaka wo pe sofo kra no obeya wufusum de ama wo customer flowers bi eno na wo pe ambulance de na wo pe no waye mu 7 ni bibia no ni nyina no ye obi ho ye be video say ye drone ni bia na say de wo pe se de video ma obi ado ye be ye ne sa pepepe de ma ye be de da mu no kotu Ghana de abrochire de de bu nyina bibia be ye wo we de no so ehunu nuane ni nyina fa be dan ye ne asafo ye be Yane Coco Board, and I know the Shani Movie Sankalato, from 0322006221, 0322006221, and 0243 737457 0243 737457 sa eba ye dia eni bibi efa ho a eye gospel funeral home bomodiana efa wani eche ho ayiko seasoning powder no ne de no aduane eno nti oba wo mu kase winya ayiko seasoning powder restaurant wo choba ho hotel ho aduane no wo no asem ho no ayiko seasoning powder eno na wo de be no edwa bi ani ho a winya bi ewo ho eno nti bomodia na efa wani echire mu na se no so eno se
eno ene bema wanyini kama yedi koko na ye oba uko fichi a wote yawo wo ye adwuma e wogya ho ya na wo nan ne wo nsa eta ye otitete wo da wontumi na wontumi enidi ye wonyini mu nyefe wo ya eye grofine emojadro hyane so ema men se nuane no nyina bi wo munti ba bia wo beko bia no wo benya grofine emojadro papa to Fred Doctor e wo 0244 596532 0244 596532 ye 3PO 3P P work natural yen ene ye de 3P garlic mixture no e de abadwa so ene make say wo pressure de kwosoro ye 3PO 3P asthma stroke anampo wo sugar no e wo soro oba wo koficha wote yaw e bisi immune system no e ye 3PO 3P wo fu na ye kese wo jo so tata wo jo so wote yaw e ye 3P garlic mixture sane so ema me dani e ba Mr. Kwale na Capitan ba bi ye ni wo 3P adre ya gya to nti wo nya bi nto Frepi work natural 0248 928824 0248928824 na ema wonsa enka 3P garlic mixture no ebe yebekọ awmane so na fe yatie fo so abem wetie oba Julie na nu asem ye frɛ be ma no wototo papa so de se wa ka me ni se to asomo dia yenko ye 0 me pacho fa egu belichi faguso ema me papa ya phone lines the faguso ema me bra ubetumi afre no abaso 0243114497 0243114497 and 03224980335 03224980335 within the baby akasa free me ko amini aba papa bi ko ame wafa kwata papa ini aba masomo asante mampon Kofi Ase no tankoji ini aba mame ma ni obedwafo nyina mo ni adwuma na menchia Kofi Ase me nyina ini aba yeni abema no da bia me kase ti obi di wasemba radio so a enya nyingu ase o ni eni ni nkoso obuta ni kwachi mi na me de pa obuta ni se umma ubesika no ena sei wose bosumi obezu so obroko no 3 months yesi yeni abema no won kono mnabiem wokono mabie pa no munya asem papa bi mkam didi se kesi ye beto aso me dat me nya papa ye beto aso papa mbese mete na nu asem happy birthday enkoma hero na Fidiles wo ye adwuma e wo St Margaret Adijama ho no ye adwuma na we birthday we no efri eye Mickey Darling Akoma FM ye driver wo say happy birthday enkom fama Fidiles me pacho momfa Fidiles phone no emfa ento so emame we efri eye Mickey ho within the baby akasa Maa Akos ya papa papa 87.9 Okosinire otogosi asunjenka enga pasta Jesus be kwa papa dia de kala to so si bram ebam mimu ba mi chukwa kakra ja afin malande dia ushi bi boy mo bi asesa mi mo mo ga so ento market you ba ko contractor ma so kuchi no question say Marco na me be some say so be to be I make cousin Nigeria yeah kata reduce me say be I so tie you so no na me be say oba ya ma ko na ga po yima no ada na oba ya be manye be man so ya oba nye na oba we say bi nduma de ni adise ni adite mi so bi abu na be ba kasia kasia na hu be man say bi hu ko wa oba na oba na ko wa be no tina sifia be be ya gade e da mo to kwa mo ko pa na mo tra mo mbra na be mo ni vando be ya no anya ade usa ba ukuro ma o ha o dra to mu na no galam sa sa be di na sa ka ni be metika mo ko sa so de tempra na se go ya mole na mole koko wo ya mole na mole koko me da se to be within the baby akasa free hello within the baby akasa free but me kasa fi kekos but abuma okay papa yetio won kan che oba no de oba ma si nya ja sabio ebu 87.9 Kumasi anya ja ebu ise be sia fo na se be yin kuno to show wa on fani ho agen no be nya bia mpo a o chen mo nya timbe don ai me da say within the baby akasa hello within the baby akasa free That's for me Kasasi Inkran. Yo, yes. The Kasasi Inkran. Yo. The mini abano mani shedi. Na obadia obua beman. Beman no empe. Ebi isi iku human kwa ompe. Mini abano onti na juru kwa na onye juma no fa chane ba.
Obana Bama Pusawa. Meda say, Udin baby akasa free. I can friend Osman, the Catafre in Chachimpo. Osman, yeah. Yeah, the power of school. I want. Therefore, a so steady economics, the study of human behavior. Now we say, Bruna Mediano, and I said, Diana Mediano said, I came more home. I was at the Galan State, make with money as I did. Stop running panel. Obana wouldn't know, and a when Nini Banukra. Meda say, the Banukra with Nimono. Udin baby akasa free. Okay, coming to me. Oh, Tio. Hello. Hello. Okay. Ono so tie no na mama ka cho sese nei won so wo case ni bia on sa brantie wa block oba no ben fie ayi be abosome ben nan ni on te ne nkada na so ode ba ya ye frɛ no ototo papa so ye kasa kyerɛ no afi de wa start so wo kasa and free nei obɛhwɛ ne ba sa pepepe so na se won so wo case ni bi ba bia wo bia enkran emfa wo ne ba bia wo de ba se bi mu ayira koduru bia enye duru akoma mu nsam dwumadie so wa akoma ne wonua tv a ene ye kai say problem no nyamenya dom ebe solve the amount uwa hawa for your production line 0530 507 849 0530 507 849 uwa how be maybe netete wo baby netete wo wa wo fo hwe nkoda no ejapade ho nsam ne yagie free wo nsam obi arepew ba wo de sade case no esitie bia no frɛ 0530 507 849 ye wo kumase askwa ye ne kumase mo na ehwe animo wuduru hanso a wo de wo ba eno so ye betie wasem no na yaka ede amount aha say wo de wasem ba ye nyiska enu nti ba bia wo bia no wo betumi aba kumase mo askwa ye ne kumase mo ene hwe ne makoma fm oba ye be hwe na fe ye tie wo kama yes sorry so na little ebusu apene sam ye champo Suarez Pepe wo mo ede Akoma sports atwaso the amount Fidias and birthday no me patch monfa and phone ento so mama we every ye worker ye Mickey or say Fidias happy birthday and come out as P Pharmaceutical